wano no brode enye peda na na sa wotena se ya no otumfo opem so otekokko so twapiri okasa no ma totu ontoma sa se wotie o na na Krobea am on fire kajagum na yetie o Dumienu abo adehye ebre aso ensemu bia yaboabo no yatodi kase awiabre ya de somo awiensemu a yade bram no edofso ne edi emu akotene no ebi ense oti mantam no emu ena koduo bi emuni ato esuofra onim ema sabre ya yakasei enipa be dunumu de wonum nyina da afrimu ye free oti mantam no mu a na ye kɔ apuye anafo fam na enipa mienu bi a wo ya akwan se wo kwaji wo hene bi nkwa e de free ne nsa no ya kyere wonom na wo mutumi gye ana wantumi awia nkyeremu ahodo ye de besom na ya bekwankokɔ arahosam bi asi National Ambulance Service na no memrenda wo mo hyan ya wo mutim no akonya love ya kwanhia ama de besia si de si yepote emu amane nyina da yatena si ya de bremu Ghana National Fire Service adwumakuo no ne fa ewo esire mantam no mu na ekire se ensem bia Ghana fo kadigu wo so a atoro no kura bia nimu no wanya bre ne adaje wabeyi won ho ano afoforo bebre kan ye no ho ane aboabo no ya yato din kase yemfa emu asede ne nyina da ema abafo wo boye chidom SHS online wase wakada no watwo bi si ni bia na wase wanya ne first choice wonko school no ana akwada no ne modembo ne wofo mu ntino de wonya ye wo school na wase wode toaso no akwakoye bibia wo homedofo e ema akwada ne ntiti bebre de hia ne so wode ne beba SHS online baba registration ne dia ma no obenya computer na fe internet yeguso we wonkoto trunk bia prospectus koto chelewote nkoto provisions de hia ne wopa akwada no wode sua dia eye yaburo kire ya de aba o mayim akwada ntina fie na wofo na amoni nko ne ho na akwada ne nsua de lectures a womo ekira de ne nyina da ye womo a wochade university sa pabnepa eno mbede brania daje atreni akwada no tro wasin so hwe no nso a result ne beba no ebiri adanse ase womo mo kire na de omkira de ma ne ti ase ye nti no wotwa wofo wonso akwada ne wo fie nti ne wani betumi akwa ne ho weye won fie mienu fie miensa na fe emfie nan womo ahwe omode mbo ne wofom kaka betumi akwa mfie nan no akwada bi wo kwa no JHS 3 one tro ne paper BC nanso ne modem bokwa ni mo fa akwada ne bra be register no enten na akwada ne twira obetwa pa ya jenkro for admission gusu ekoso e wo 0599 022 998 0599 022 998 bright screen no ekoso odachna by Grace Medical Center Brahman UGC DBL for area mu ha osai kwadwo bisa wo bia wo bekiro ya se fa fiti Ghana Brian hwehwe onufunim ya be hwehwe udunsom ni asan hwe sugar no e ba na e ma ne senti wo kire nyansa podwumadie e ho ne edi be fura de bebre ohia ye hwe anopa no nwotwe na dwumadie no ahyase wo se tu e bebo ya fremu nyina se wo kina ye nyina ye nhia mu e wo ho na ho na kwankwa ya de sabia nti wo se wo yi nufuo mu ne dwunsom mu ne sugar behwe no a de wo be ye bia no sabia ne se wo ma 30% discount wo mpebwe na apedien ene by Grace mpemfo kasa e wo 0244 976 0244 976 Perfect series ngoma no ewa adwaman so ngoma we na asoye ehwe ngoma sua ensem so wo mayimu agiatumu akyerkyerefo agiatumu awofo agiatumu sanso na mofra no nyina agiatumu free say wo kyeresa brofo a wode atweresa ngoma we no edafom kenkan tiase enti abofra na afa wotumi kanya mu ntiase ema ne oma nyina ekonkan edema no na kanso de stamp aboso unya bi mfa mo abofra na ya abro na wo ba akwada no ifi se da me ka kyerɛ so japade ba akwa wo di gya wabofra no a uwu achi obi ntimi ne metwe ho ya ngoma sua usi dan si ho ma na wabusu apani beje sanso na auto card ma no a wo fa bi de bekwa akoye lalai so wahu enti ma abofra no ngoma sua pa ma ne ngoma papa nkenkan na ne ti bombeo na ne o ma nyina nkonkan fa ma no perfect series books Every KG1 kosi JHS 3 womo ne ma disuafo ngoma papa kenkan e ma nsohwe bi a wotwere no enkunimdie baso ma ni je bafie womo ne set mock exams womo na set midterm exams ahodo sanso na terminal examination no perfect mu mpanimfo na edi sa adwuma no oyo wofo suku bi na woda no a ene mpanimfo nkoto kese kwajense misi ahodo bi ne fa beso abofra no anase wosukuufo ne hwe ansa na nsohwe brekese na ankasa
aduru ekoba ne sa abofra ne tenase a wo de kokoduro mapa na twerɛ nso hɔ na nkunimdie sɛ tie bia no ebeba 0243 299 938 and 0540 755 465 ya homa wo frem panifo beje so ne nkoma esafata no wonom ne wabo kwadwo rekon Royal Enterprise ni abusua rekon heba mesha no wonom ne de aba adwaman so akurase doctor no eye kwadwo rekon aduro no emrane e wo ho no nyasem ketoa okurasi ni aduro no okurasi ni aduro no na bebo ma sisie mu hawakɔ enwa na beyi koko nsɛm no de afiri hɔ no mo pressure infections ahodo sciatica mema wayɛ mmerɛ wɔ mpamu nyinaa ɛma na afichi kro emu hawda wɔn so abosome so ane no akɔda ne benabɔ sɛde obi na awu wɔ fie no ɛyɛ okurasi ni aduro na abɛnom na beyi saa haw no de afiri hɔ no mo baabi eto nu ɔman Ghana afa na baabi awura wo so hwɛ okurasi ni aduro no na emomuduru promise heba ɛwɔ yerepa hɔ no mo a onsa bɛka aduro no bi Porsac Epidank Misty heba ni nyina wɔ mbrom Sars Pharmacy opatase Otec FM hano mo nsa bɛka bi Time FM wo boaso Tachima Free FM adwoso abaya sabia nanimu pe aduro no enye na wo hɔ no mo sanso na Freddy Mens heba Dani heba ɛhɔ nyina obenya bi ato Top Amazing heba Otafo Methodist abrosan no mu a 0244 470067 ɛyɛ ahoma akurase doctor odidi juma ene ne mon komo wo so Vitamin Canonia no wadwaman so ene dwumadie bi a yedi wo man Ghana yimu sɛ ya awaregye sɛ ya badintoɔ sɛ ya birthday parties eno ana de soma hoho da bia me ka kyerɛ sɛ wo de Vitamin ne serve ɛwɔ dwumadi a wudi ase a Nyankopɔn ya adom na bibi fufuro sensi a oton safra do fo mbeba efiri sɛ de din kan yo mo baaye no o ma wo mo anom ne papa ene nomye emfinhia duonu ne akira Vitamin ka baaye nte won ho asɛmbɔ ni bia sanso na bibia nsesa wa ano ne no ho utwa wani hwɛ o montene so obro no so ene o man yimu a enwoma ahodo pi na asesa na so Vitamin ka ogirane na so de otima nu otimu Vitamin soya drink no soya milk drink odi biaba sanso na Vitamin choco banana strawberry ni nyina wo hono mo enuanu ahodo na ahye mu ma calcium omega 3 6 and 9 protein no ni nyina bi wo ma caffeine sem bi anim enti abofra no mpanyin nom ebo ama nneoma konkan wo store mu hona de bi agu ho aton efi hona de bi agu ama mofra nanom efise no ne nei yagya tumu ewo man mu enyume na ebo asosene na awie ensama hodo nyina kenkan diama mosamfo ofajon nantwi bosia kon labo asomfunum no eyemienu midin mame ajowa nyanta tando menin abrewaba Kofi Chumesi afikasie no emu ensam eni Asem Beba Dabi asem na nya ban ne santi yemfa arahosam a efree Krache Westminster no emu ewo otimantamu emfa emra meshomu arahosam efree ho eba enese nano weekend ya na watwe ya wieye ene nkrofo bebre no a edu memre dani ayiyo ni programs ahodo ekoso pa wei ena ababeto dwase koduo bia na enipa bi etimu a na womo akọ ayie na kwa ayefo anu womo ete koduo yimu no na amane no ekire se sa nkrofo ye nkrofo bia womo efekura no mte koduo ni man kom de omani akire mu wo ba bia womo kwa ayie yasi obi ne modi ye ya womo kire se wabra womo ete koduo ni mu no eno mo hu se ensuo no ba na ba koduo ni mu ntino ba ku otimwo de woyese ade adamuo no wade sese nsuo ne se wato agum se ne ba koduo ne mu ba hasan se nsuo ne ba mu a ebedwiri wonu mu nyina dade agum wobi ne modi e ba ye wabra woyese wo sese nsuo ne de afiri mu a eno ohun se ade na ekura no na wade esesa no age afiri ne nsam ama sabre ya yakasa dia kwakwa to nsuo nim ekotro nsuo nim no nesa edi hu kakraba ene we soni nuamu we soni niamu amane nso kyese nipa no mo wakoduo nim no mo droso ese dodo ananka wo se etena koduo nim nti emuni ye ema adehia de be edunum de kodunsia de sabre ya yakasa yi wo mo egu ensuo nim emu nkwada ne mu empanyini nkwada no de ate so me dodo be du ba ko wo mo maka na ye empanyini ya sabre ya yakasa de ara ho sam aba betodwa ene sagwonu nyina da afiri muo asemi ba ye ne asoma ya mani boni obrempon se wo monwura hwai na arahosam a esi wo Krache West ho no wonfa emu amane ensom ye sei ene odi eto yanim asem esi ewo Krache West municipality I no ewo otimantem
na ɛyɛ kura yɛ from hɔ ɛyɛ ohuma akura na dwuma di amanfo dodo no ɛyɛ ɛwɔ hɔ nom ɛyɛ kua adwuma na ɔmo ɛyɛ na nana memere da na wonu sɛ edum ɛyɛ fɛnse memere di a ɛyɛ yeyo ana fe so manfo party weddings ana se itimi ɛkɔ na we ɛyɛ yeyo a esi yɛ ɛwɔ dabani ɛno so ɛyɛ aparefo kru a ɛno so ɛwɔ crash west honum na ɔmo ɛyɛ sɛ ɔmo nua abobusanfo a ɔmo ho akɔ hɔ nti ɛsɔ mo timi ɛkɔ ɛboa the way ana mo kɔfa ɛyɛ ebɔtwen na kyerɛ ɛkɔdɔ na ɔmo etim na nipa ba akomako aduonu ba 21 na ɔmo etim na emu ɛnkwala ne mpanyefo nyina etim anka ɔmo ɛkɔ akɔkɔyɛ ɛyɛ no na ɛyɛ emra na ɔmo ɛte ɛyɛ ɛkɔdɔ no mu ɛkɔ no na ɔmo kyerɛ mu a nsuo ahyase ɛba ɛyɛ ɛkɔdɔ no mu na obi ekuta ɛyɛ kuruwa a ɔde ɛsesa nsuo no efiri ɛyɛ fɛnse ɛkɔdɔ no mu nti kuruwa na ɔde ɛsesa no ana kuruwa no ɛdi efiri ne nsam nti na ɔno ekuta ɛyɛ engine boat anso ɔte boat no so ɔno ɛkontrol 7 yɛ a wɔn betumi akɔ no wɔn adwene sɛ ɛyɛ kuruwa na ɛgye efiri ne nua no nsam no ɔno bɛyɛ den ɔbɛkye ɛyɛ kuruwa no ɛde aba no nti mmerɛ na wɔyɛ sɛ ɔpɛ ɛyɛ kuruwa na akwan sɛ obetumi akye kuruwa de ama ne nua no ɛhɔ na ɛkuruwa no ɛyɛ den ɛna ne butu yɛ a baako edunum 15 ɔmotumi ɛfa so ɛhwerɛ ɛmo nkwa na hu nsia deɛ na kopɔ ɛyɛ adom ama fofie ɛbɛto wɔn a sɛmi no kasa die ɔmo tumi ɛyɛ motim adidim ana ɔmo pɛ emu ɔde kakra ɔmo pɛ kakra banyame nkyɛ deɛ ɔmo de ko pie mu ɛwɔ asabea ahorow ɛwɔ wura na afei so ɛyɛ kakye west hɔ no ma yɛtumi ahwɛ a ɔmo ho atɔ ɔmo na nipa enum no deɛ sisi ame no kasa deɛ ɛyɛ ade a na kyɛ sɛ ɔmo ayɛ nyame dia ɛsɛ ne sɛ mbra na ɛba yɛ no sada no ɛyɛ me medra na adwo no ɔmo timi eyi emu no bɛsɛ ɔwɔtwe a na ɔmo yɛ ɔmo hwɛ enye na ɔmo da wɔkɔhyɛ aban ɛyɛ Krobea aworo a ɛwɔ kate west so na no akyi nso ade kyiɛ ɛyɛ dodas kwasi adan so ɔmo afu anamɔ ɛkɔhwehwɛ nkae nipa nso na aka so nyame ayɛ adom ama ɔmo santimi ɛka ɔmo sa ɛka wɔn so na ɛnyɛ ade na ɔmo ɛte nkwa mu nti na kyerɛ na mana bɛyɛ 15 emu ɛnkwala ɛwom ana afei so ɛyɛ wɔn so a ɔmo enyi ebi ɛwɔ 70 years ebi ɛwɔ 16 years 40 years yadeɛ na ɛma a ɔmo wom ɛyɛ baako nson ana mema ɛyɛ nwɔtwe 8 a sisɛm no kasa deɛ awakɔda ne elisuo na ɛwɔ ɛwɔ ɛyɛ Crash West municipality ɛwɔ Timantɛ Womenya ya mani boni obrempon edi amanie efri Crash West arabosam wa asi nano membene da wo mo kwayie ewi ase kodro a wotimo na butu enipa be dunsia de yate ene se wonum nyina da efrim ye to ansem ne so ye free Crash West de ana ye kɔ apoye anafo fam na apoye anafo fam posi sa dom no na sebre kasa yi wakyere nipa mienu bi a wosusu se waya akwan senka da sebre ayemadu kantamanto toso mienu ya wono na ye hene achem kwaben ena afi wosanso ye jase hene ewo achem abuakwa enka wonom kwaje ne nkwa e de afiri ne nsa na sa nipa mienu yi Emilia akua aso ena afi set butu akwa wonom na ya akwan anko kwakodi sa wuo no na sebre kasa yi sa nipa mienu akodi aposifo nsam ne ye ma ye kyere wo mo tirimu popoti tankom koyi papa yi di na firi wonomo Michael Akrofie amane boni asemi ba yi wadi akire ohene no omutumi je ne nkwa ana wonomo ntumi na ye dan na posifo so ni mu wato ye nkrai a moma yentie bi ye pimante mo anafo posi atenaye ensa eso eye nipa benu pechi na nipa benu ohwe mu mfie na ekwa animu ayi a ugidi se omo ye mpanifo a omutuma bobio anaso manyia omuni mabrabo yie pa omudinye maame Emilia akua aso ena butu akwa set na saa nipa mienu aposifo aso bo page no so bo aposifo edi abomo ene se ombo mutumu po se omunya ohene a otakonya so so ohene wo achem kwaben a sebi ombeye ne dom gine nkwa afini nsem
no omo jan kwan na eno na posifo a wono mo ewo eye east south enyanti ye ne ehun popoye debi ye wo kwan a ye fa so ede eye ye niema enu nti ye be penkrofo a omo be danda omo se omo ye nkrofo mu di sa adwuma na ye bo mo pa masepi omo di bone tinano memle da eno munya nkitahodie ewo sa nipa omo ni nipa mienu entem emo mo tre so mutumi ye sa adwuma yi mayen ye sikabotin 50,000 Ghana cedis ebe mamo na makodi ni free ana afi so ma me ba ko a ye fa na Emilia Ekua so no ye ono so ya so ni mu a oka sa nipa ba ko hu ono trese onya eye oba ahema ewo sa wan ho a ope nti so mutumi yi sa ohini o chakonya nsu efi ho no ma na ono anya kwanya abedi oba ahema eni nti ono so ebe ma 50,000 Ghana cedis na chetanka omutumi eye wie ya anaso omutumi enya ne omopa na ka 100,000 ena omode ma nipa ya omususu se omutumi edi sa adwuma no amom ne no ena omo ne omoye bibia wie na omusu okay ena esika ne ebedi kan age 50,000 na mo pese edi dwuma no emam ena nkofo etini omutumi hia ye na no meme de 50,000 Ghana cedis wa ko share send the playing sa say enche sa ohia ocha kunya so a omope na ye ne domin obeboja data e de deep na fishia a edi kan wa dra ye na fi akunya so se achem kwabe ehene anase ochem anja afehene na enumu eno mbehwe se nipa mi apose for amadane omo se omo obetuma di dwuma no omo kotumi enko gisa nkofo enkwa enfi omo sem nso omo de omo krata ne omo enfoni for hini hu e de command sa nipa mienu a omo ye posifo yi omo aye omo ho se omo betuma di dwuma na omo ti omo anim ekwokyere omo ohin no ne fie beebi a oba o taitina se no besiesie no beebi obefa dia padwa bonase ne yeso omo ye nyina omo tu de omo akwa kohwe sa nya mani nyina se bi ohin no krampa omo ye ne dom no o nim ho mpopo ye kra eti sikani nya ka omo sa na pose for se kwian ya twemo mutumo poni woni ana mo pese mudi ni ene ya twemo omo yi omo ano sen esan se wo nim kofo a me mo jinkita ho no so mo ye pose for so mo ye den omo se ne aye den se mo so ngotuma ye adwuma ma o se adwuma no obi a na edi adwuma ma no ya twemo sa na ni se ye wo mo achi tete pose for tana ye wa chimchebi ye de o ma beku mboko Ni ayetie ye amane boni Michael Akrofi na adwo asese de se de na wo kan subonto de bi ko na ka kwanhia namu ne je fabi na yade nso de bi ko nyankopon bo ho ban free sa ne o ma we nyina mzu na kwabrane akotua sika so obi maje won kwan famfiri won sa se ye nya dai ya se ba ko mun nsem ha adwene o na yenko nkokọ nanu memneda ewiabe no mienu empemu na ebeto dwa se National Ambulance Service a wonom efri enkokọ wonom aba benya lobby akwanhia wafosu no eben brim north memrendei amane no ekire se ambulance service for car no yani registration number GV-567-20 dia na officers anyone madwuma efo ya wom timu no womo ye ahodo be enan enipa nan na atimu ekire se womo kwade mu yanse ambulance car no de gogura so obefa ha so wonfa ha aso okọ U10 akọ okọ left 10 won hyeda hunu so womo bisa ya sana car no brake no embreki nti otia so bi enye eni omo hu bi akeka emuni to ha na emuni ato ha se ni emuni fa so saa ansa na wonya baabi akwa enti dumja jumakuo ya womo ewo brem ekire se womo te wa enu obi afra womo se womo kwa America Camera Sansa National Ambulance Service ka ba kwa efri nkwa oba dia baba benya lori akwanhia enu omutu abofo be enso mo omokoye ekogi enipa enan sabre ya yakasa de wonum nyina ewo New Abrim Government Hospital ya pon de adwumefo eboa asa wonum nyina ade lemom enigisam ene se enipa nan no sade de kan ne munimunu ye kopa baabi toye no nyame adawroma obia enwu pra no wo epraye ya na emu odin na so apom ne adwumefo ekire se wo muguso dumjafo so ebe ya ade pa machine
disease bi a na wo ka ni mu a na wo se ye bo ho ban nyina da wo mo ebeyi ni nyina da e ma wo mo pra ya na wo mo timwo ye de wo mo ekọ New Abram Government Hospital a sabre apomuden adwumafo wo mo eboa na wo matumi abo wo mo ho ban age wo mo kra na asem ne si ye na beto adwase ma traffic dia ebi che ye pa Ghana Police Service wo mo na eboa ye ya na wo mo manage traffic no faha ko sisse bibia eba fom ni nyina mu posifo akodi wo mo nsam de wo ma ba mane de ato adwase hwehwemu bi asafata wasemi hu no wo mo ebeye ewo ehum Ensamnasi emu aseda nyina yɛmfa ma ɔsɛmfo pani ɔfa John Entwibu osia kolabo wɔne na boafo nyina papilo bema ba begina fidie na chichinchin fruma ne de ma yɛn kwadwomo otwa yatum Facebook ne so ma de hye wo achichiri ne benche nyina nso enya yɛhwɛ ya so mfone amienu abrewa ba kofitumasi ɛna afei Mami ajowa nyanta tando Asem Beba Dabi eto aso Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the Plaxmox mixture no. Malaria dronana. Ane, say nam sa. Ubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won na wo ye Hepa Plus mixture no. And what we so. E was a immune system. E strong de bia. Enti Pavi E support immune system no. Na Plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no msa. Achekura 4 days na Pavi and the Plasmox mixer. One no e tu malaria na sekura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and kwada when you feel do you come. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje den kra to yatum. Hey, Opani. Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. Owe jajai. Abua wa mo se wo to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina. Every basic 1 equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school. Ne bane combine so o ni nyina bi. English nom and maths nom me say books be anywhere. Perfect series any bi. Na GS any naka and so am approval into obata bia nkoto bi maneba. And na say we there school bi kra betumi akotu akoton amani students o. Na eno kra de what table no so say hwi wo mo say set mock exams, terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a atufo nko aputuoja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma January wa bi. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nina. A painful about or more manufo. And kwada when you feel do you come. Our pharmacist and her bar shop at phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDA aje den kra to yatum. Adofonom October eye bosumi ehwehwe obabia no fumo se djua bia kwose babia na eye pink month. World Health Organization eyi bosome nesi ho se sa bosome ne de obabia manenya wadehia na pomode djuma yeni ehwehwe no fumo fama wo se de da ye afibia mu no by Grace Medical Center ayaresabia yehwehwe ma no fumo on the 14th of October 2025 anopa no nwotwe kwesi anwumre no 9 eda no eye benada
14th October 2025 anɔpa no nwɔtwe kosi anwummerɛ no 9 ɛda no nso yɛbɛhwɛ obiara dwonso mu yɛsa hwɛ asikyerɛ dodo a ɛwɔ wo mmɔgya mu mekyerɛ wo sugar level wɔnyinaa wobɛtua 50 Ghana cedis pɛ enti hyɛ no nso na fa ho gye dwumadie no mu by Grace Hospital ɛwɔ Kumasi Breman DVL ne nkyɛn pɛɛ ɔsɛ kwadwo area hɔ a bibia ni amiɛnkasa 0244 97 68 05 yɛbɛhwɛ w'anim. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo won bra. Wote no yie pa. Online high school abasi say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma o sentim yen say twa se wo ma oba ne de no ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti eboa mo ba nya abotre sua de sene ono ape. Etosumie no, esan say ye online school nti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam enke wo prospectus so. Te se sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee per ena abetua. Etosumie nsa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni ewu hia ode besua de SHS online, a laptop computer, internet, or pepa yedisua de, and na enkankan ahohyeso. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fan hunche munne ya. Na wan kra no frame sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Reporter ye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambɔ e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin ne number. Bia ote ni awo ye no ebia emfa kwa emu se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afofo kukuo mu asem ho register wo Data Protection Commission of Ghana mra na ama omu asem a woje no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register anafre 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi yo akakuna bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi yo Yesu wo ha yanbisa Peter Otec ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi yo Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. And no way, Professor Eddie DG. Otec, Yamimo on Numano, and Kosu. Opinion will be a man, and Kosu. Nintre, and Kosu. About war, and Kosu. And can come for a man here or me with one. Woman not da papa. More more than and what in your media. And it's a no Casanope. And one hour their man, what their family. Also would be a Slaya meeting at Yato or Brandon, but I said, Nadia chain, Nadia from you. They've been so almost. Not as somewhere dinning, or when you can eat your ma, as a kind,
the one to pro and so on papa mother subusua ye waguma na papa we dey ne chense we can say ayi ni na asian kam but woman nyina ho ban the bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire ne duma ni tumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mo gu eni masi ne sa no mo tie o mo ka se aduma no mo ye no emra wo mu obi eni masi ne mo yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo ho fi sa bre bro hwiri kopum bra odu obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokuduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen Oba wakwa awade de nye wo fa ne beka wasem nyina de ama wo Asem Beba Dabi wona okunu bebo wo no me pa chan wanimu nyina ho no me pa chan meni we se bonkum no kasagu we mu me pa cho bonkum no ho no ye ma eso da moja ana maso we say ne so na de china moja fremu eba ade wo bo wasum sa no machesete wani so eje wo wan na me pacho mahase no kwana na obo wasum nkum no enku emu me pacho opeso otini jankotan asoni mu no ye wa ahoma bi wom pacho we di enkwala amusu amade enka BC ne ho o hwehwe no encyclopedia kese ni mu a wu jesen ketenkete pa no ye frɛ no enjankotan trip ewo wasoni mu ho ese no opeso otini free ho enti wo bo wasoni mu saa no na waso we problem abam me ba chan eni muja nso wada wani so o ye ne den na ma wa ba odua me ba chan odua ne wotabo kakle bia na ase ni yem ahye no hwan yem ahye me ba chan me kunu kakle bia na ase ni yem ahye no kakle bia na ase ni yem ahye no ena o se sori na ko jame na me nkonkoje ka ewo the next town ya ko na me ka chan se me hwe de wi a wo sitie na enye ade bia na wo ye de wo kwa akwaje ena enye ka bia nso na wo kwa akwaje de wo honom na wo pese wo kan wuntime nkan ka fa kire me ena me kan asa o si bibie ni hono na obi sa me wodidi na me so me didi na o se yankona me nkoto drink ma na me se a adwuma ma nom drink sa ma ba fi nso amen san so be nom drink na o se na yanko fufu bi sha hasa na me nkoto bi mo ene yakoi nto oteya na ma me na me to na me didi ena o se na me se ade na o se nkomo ho no ma me pese me no ye de edi ana me smiti o ana o se wote se me no ba bia akwanyem a asem be na obede obeka na ase de na abe ukuru na ebusa osase no bisa me se nto bisa me sa na me sere ana me si ye ne oba akolo de ene nka wowu nka me am so oba na sa de na ko hospital ama doctor bo ne pane ama nyinse na ase ana so oba no so ye de ewu na me kan se eche na o se ne me no oba bi nyem ndo kan no na me se nti ese pese menye de o so oba no se wo oba adwuma mu hono oba hwan ye adwuma mu oba ono adwuma mu hono se wo yi number free me phone so e da ma ono no mpena no na se me nam hono ma se me no pese ne mpena no enka enfa me ho tinam da hospital mu hono oni ge ni nyina ba hospital mu obehwe me ana ge ne ba na ge ne be ka kire me se me kunu so ma no e ma ne koto okosua miensa e ma oto ensa kan ho e ma ne de ko duma na afu nso mu hono makwa akobɔ medua hwan na e ka sa asem me pa so me kunu mpena no wo yare da hospital no ena wo kunu mpena no a oni wo kunu nyina ba hospital ho so wo behwe wo no e be ka kire wo se dien yare na me yare no me kunu nim hu bi adenti me pa so me kunu so ka kire me se yare na me yare ona mama yare ba wono wan chilem ena ga ni chire mu chire wo se na ga ni be chire mu se me kunu so mana mane ko to kusua miensa di Asante kosi ana sa abrofo di me pa jen wan chire mu sa Asante di ana abrofo di to aso ba so ko to kusua miensa na to nsa kan ho no de ma me kunu de ko duma na afu nsuom na de ko bo mi media o kan na ukunu dina ho de me pa cho o kan na me kunu ni ho no to aso na me maame e wo ho empna ne ka sa asem ne di a kire ho no o kan e kire me maame wasan so ka kire me nua mpenifo wasan so ka kire wo me maame ko ge no ho no enipa bi ye kobra
ono be ma no ene de ne mpena ba yaresabia ho so o mehwe ne yere a wo yare be ma ni ho ena oba na wono ye mpena no abefre wo yere no wo maame ene unuanom ge no ka chele me aka kire wo nso se wu ku ena aye wo sa me ba cha na me maame ba na me bo na mane to asufri ho na me maame moko ge no ho no mu ofie me maame ni me sisters moko ge no ho ofie na ge no san so kire mu the same thing e de kire me maame mu enti me kun so sorry a o se yare na wo yare no eye mea ana o se o ko nsuo mu ho no me kun asem no o ko nsuo mu ho no ma nsuo no kran sa ba be yi ni ho adi a kire no ma nsuo no twasakola nsuo no okɔ mu no me pa chan nsuo na be yi ne ho adi akyerɛ ɔno be ma no a nsuo na ayɛ dɛn wɔtwa sakola ne tin wa yi ne tin no ho nyina sakola kwabo oba na o hye jalabia nsuo ni hye jalabia me pa chan ana me kunu ka kyele me to kan ya na me se enti se amenya ne de enti so wo de ma ko nsuma wa ko bomi dia se o be so wo kumia de o be so wo ye ohun bia no yawo ho no se wa ye ni dan nsu nti no odi nkosua ko nsuo bu akobo bia o se wa fa nachi na wo nso wa fa nachi ne ba cho da antam na me fa nachi that time na wo fa nachi ne ba cho da bi na se de wa fa ne ba cho ile Jatabibo Otec 1029Fm ile Jatabibo Otec 102.9 FM Asem Beba Dabi wa brabo mu nyami Asem musu bi na kaya mi nyami be ye free musu yi mo wa na jawo sri buenyo Otec 102.9 FM wa brabo mu Asem Beba Dabi nyami yenu na wampara Nasare wo bi na kaya mi nyami be ye fraro wo yi mo buya na jawa sri buenyo nyami yenu na wampara Wayne ya chawo Asem Beba Dabi akinka Otec 102.9 FM Asem akinka che babu sinyase wonya misismo ye bekayo Otec 102.9 FM when Yamu Yamu to Trubon, but when you're ready, open Punitari and Pong, you're the Monkoma. And then Yamu Kwame Asasura, Ogumi Yami and O'Brien Sucom. When Yami Yami, now I'm on some of your to Sena Babia, such as Yami when my friend. Yeah, that's Papa with my family. And then Yamu Pony with my family. That's the Otec 102.9 FM What a tsunami when my family. Okay, and now we are the funny at this year or Dumankuma Yame. Nidi enna asedanka nidi enna ayeye enkamfo ne ntontom nyina no yedema arofoni adehye enne yedwa debio enne eye da foforo atwedi ampototrobo nsu kwame wasan we bio awiei yasehia na nedai ye ba besom dwumadi ayedie ye fe na Asem Beba Dabi na dwumadi se ye hia se ya
yɛse yɛ adesua san yɛ adekyerɛ no nti awie yi a yɛhyia nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛ ba abesua deɛ na yɛnse yɛn ho sɛ yɛ ba abɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ na awie yi dwumadi a yɛbɛdie na yɛne wahyia ɛwɔ Otec 1029 FM so yi yɛwɔ mmeayɛ hodoɔ a wobɛtumi adi akyi do na wodi akyi no wadwenkyerɛ bi a wowɔ no na wode tum do de ama yɛn na afei na wohyɛ na afei wo like na wo follow oba yɛn social media handles ne so a awie yi yɛde dam deɛ hia ne sɛ wobɛdi akyi ɛno bɛboa ma da biara da siehyia a ɛbɛbɔ wo nka yi ama wo nso atumi anya akwanya na yɛn nyinaa yɛhyia bio ɛwɔ afidie yi so na yɛn nyinaa yɛtumi asua adeɛ na yɛn nyinaa yɛtumi akyerɛ yɛn ho nso adeɛ awie yi yɛwɔ yɛn nuanom Be Love Radio fo wɔ Spain ɔno mo monitor yɛn show no live ɛwɔ hɔ ɛne Be Love fo nyinaa Nyankopɔn nhyira mo ɔnya mo kɛse na ontutu mu anamɔ ɛmfɛnsie ɛna wokɔ UK man ni mu a GN Radio ɛwɔ hɔ Patmark Radio Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ɛna Sahara Radio ɔnom nyinaa wɔ UK man ni mu awie wɔnom nso abɔ ademu abiebiem dwumadie ni twagu ɔdoma nkoma ɔsan de nenso akyɛ wɔnom a wotie yɛn ɛna yɛwɔ Kings Radio ɛno deɛ ne ne TV ɛwɔ Paris France abukyman ni mu yɛwɔ Dache Hima Radio wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM wɔ Belgium yɛwɔ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abukyman ni mu ɔnom nso abɔ ademu abiebiem awie yi dwumadie no etwagu ɛwɔ wɔn mfidie ne so medin de Krobea Nana Yaw Asante awie yi ɔgye amanie awie yi apɛsɛmaka nananie awie yi Krobea Jata mene wasa ahyia bio ɛwɔ afidie yi so na yɛhyia a ɛnya ne bɔne so ɛyɛ som ɛna yɛn nyinaa yɛba bɛsom ɛyɛ adesua yɛ adekyerɛ ɛne yɛn nyinaa yɛba bɛkyerɛ yɛn ho sɛbe ewiase obiara da obi sɛ waanan obi ɛwɔ sikasɛm mu a obɛdan obi ɛwɔ adwenkyerɛ mu waanan obi ɛwɔ adwenkyerɛ mu a obɛdan obi ɛwɔ afutuo mu obiara da ne nyɔnko ansa ne yɛba bɛtena ha yi ɛyɛ binom ɛne meki way ɛma yɛtumi nya akwanya bɛtena ha kyerɛ sɛ yɛba yɛyi nanka baabia yɛfi pɔtɔpɔtɔpɔtɔ a ke yɛba bɛtena ha yɛ adwuma a yɛbɛka sɛ yɛfi mu ɛnyɛ yie kae na hyɛ ne nso sɛ ɛyɛ obi na ɛbɛyɛ saa cleaning work no ansa na obi ba na obi kɔ ama ne duru yɛn so saa ne wiase ɛteɛ obiara dan obi yɛbɛwo odan obi wobɛnyini obi bɛdan anaasɛ wobɛkɔ so adan obi wobɛduru mpanyin fie so wobɛsan akɔdan obi empo sabe wawuo na yɛkɔ akɔkora no still odan obi enti nipa dan ne nua nipa enti ya yɛnkurakura yɛn ho na yɛnyae sɛ yɛ no sɛ yɛte saa deɛ no ase hunu sɛ nipa dan nipa a ɛnneɔma bi wɔ hɔ nom a sɛbe yɛde yɛyɛ nua a nke yɛbɛdwen ho awia yi me ne wahyia ɔbaadeɛ kyea me wɔ ha akɔ aba ɔbaadeɛ yɛagya akora ɔho te sɛn nyankopɔn adome ho yɛ paa nanso so adom no yɛda nyankopɔn ɔde n'adwuo yi asan afɛm yɛn ɛnɛ nso yɛda foforɔ sɛ bisi yɛhyia sɛ yi a ɛyɛ ahohoahoa sɛ yɛkɔɔyɛ weekends obi kɔɔ wɔ ama yɛwura Monday mu wɔ ama enti sɛ yɛn yaba na yɛ ahohoahoa ɛgya kɔa me wɔ hɔ nana me wɔ hɔ paa biribiara yɛ bɔkɔɔ deɛ adwumara kwa ɔyɛ deɛ ka first 11 ho nko ɛnɛ nso yɛwuram very good ɛnɛ awia yi mabɛdwafoɔ no ate wɔ nka no awia yi Jataba wɔ ha awia yi Abrewaba Kofi Twumasi wɔ ha anuanom nka yɛ nso taa yɛkyi ɛna na awia yɛba abɛsom owusu Michael awia mamema wɔ ha mame nkyeakyea wo na memusa sɛ wo mpom te sɛ ɔsena na yɛ Krobea Asante awia me ma no abɛdwafoɔ nyinaa ha yɛda mo ase eburu sɛ yɛne mu hyia sɛ yi a
adesua ne ade kyerɛ a mode ma yɛn no akora ya na yɛ ni so pa ogoro mensa edawie wono nso abɛbɔ awuram ɔse akora yɛ akora Yaw Asante Nyankopɔn nhyira wo ɛnɛ sɛ wo ba o ventures no wo manso asuo nwuna abedwafoɔ no yɛ nyinaa yɛ nso yɛ wɔ ha na yɛtie wo na yɛ san so ɛhwɛ wo ɛnɛ ɔtani digital ɛna ɔse nana Krobea nie akora ya sa hyia bio Nyankopɔn nhyira wo na wonya okese na wontutu anamon so emfansiye ene Perry J's fashion the CEO himself Perry J Stanley odon so wa ahoma ne so ene o se akra Krobea me ma badwafo nyina yenso ya babbu awuram Nyankopɔn nyam kese wate ya tie guru ene wie Chris Bay ene o se akra Krobea santase ena menso mewo ena wie menso me wa ahoma ne so ye nyina ye ba besua de ena salifu nsu ne no say good morning na na ya Krobea Asante no abedwafo mo te say oh Awurade Nyankopɔn na daroma ye ho den pa ena wie destiny wono so wa ahoma ne so brabiem destiny wasam na de bai no mentiase no se akora wo ho te say awia mi ogidie se Nyankopɔn ya domunti mo ye oh Nyankopɔn ya domunti ye ho den emos inti ena se akora Krobea ma hebru ene menso mene mabedwafo yenso yewura mu bi ena wiei ye nyina na ye ba besom ye nyina na ye besua de ene queen enso aba homa ne so ene osana Krobea wie ma ha oho te say I really like this program ye da se eburu se onso wanije dwumadie ne ho ye da se pa wiei mefe ene o se mi wogidie se mo ho den Nyankopɔn ya dom perfect boy ene o se good afternoon great work Nana Krobea si enimu hia se yia emwa modeboa adasa no ya na ehu hia pa ya damo ase yenso ya damo ase adofo awiei ye ba besom na somo a ye ba besom nyina no kai hyanenso adofo a monso moboye chidom ewo somo yimu Nyankopɔn hyira mo se mo de musika dwetri enso aba beboa yen na sa kai hyanenso nsunsu bio se dwumadie yi sabe ensem ba yanim sensem ba yanim se yi a ye nyina ye tenase na ye fa ho adwen toatoa hunu baabi a ye de fa efa na wotwe a ye free mu yi na krachi bi a wo ye carpenter ni ya carpenter owura bi a wono ye mason ni ede na semba yanim ono na sem ode ba yanim ene se one ne yere ene ne ma ene tie de tie nie oba no awomemu nwotwe enchichemu ne se one ba ma bia dinkan awo manan dada ene ono nso eba be hia sa ba ye wo ya anunani aba ya ene wafa no na wone natena onye ne ho ade de na nso o ma twe ache abusua ni mu onom obia ene one ono nso awo nan enti oba ne wonwotwe ene one be ma no de ne de enan kisemu che oba ne ma nan dada na wo no emu mienu ete maami ni kunu ne so ka ne ma na wo ne na wo ne ho na muntie owura ne de ba yanim se carpenter ni no afa ne yere ema carpenter ni ne yere ene ba ne fie ebe ma warning ka se he wo me ka se delete number no wan delete won no se o je he e ho na asem no eto sha ase eteye ye dinki amwate ase dada se ansa ne bra ye de asem ne hye ye no na sa ya carpenter se ne din no wa dinkan afri baabi o mutie ye hen wa free ho aba Otec fie aba besu se wo sre ebre ne so a ebre ni druye se ye hwe ya carpenter ni mu a ya carpenter ma asem no ba fidie so ema owura ne be kyerɛkyerɛ na semu owura ya carpenter ne kura ba de ba ka se eye ba ko pe ene one oba na hia oba ne se da bi woboa nya ba ko ware 3 omumienu kura de ani nyina ya nyini o hwe ebro saa ehemfa na no owe wo se ba ko de me ko hotel na ani mare hosem ono ni kuru ne wo ba kwada ketekete enti akwada na da na akwada ne da nkyɛn na be ma foforo fa de maame wabra ne papa
enemu a wo ye construction adwuma apeska ba fie no ena he fa bio o se de aka ne ye dan bi a carpenter ni no ono ko bɔɔso ne nsafo a wo ne ho enti sebe menini kokɔ wura mu a na me de me ntoma ase ho no wa fa me wo so sebe na nsɛm no ani enyan da no carpenter ni na ama enti ye tonkra wa afidie yi so ma no se enadwuada yi ompene to na ompene no a omyenhia ese ye ya ye kasai opese ochre stubborn de a nimfonyini ya ewo yanim ha nyina no ye bematiefuo mahunu saa carpenter kro ene sebe saa ne nsemfo a okodi ye ebua kwa agogo asare farm area ho eho na sebe okoye obi yire saa de wi ena wiei krachi a wode asem ne ba cheba afo waba bedru oba ya di asem na obeka oba ade esima ba ko akra oba ya na mane ne tintini tietia nyina ne se enura wonya ankra bi na enkra wonya ye no na ye osofo bi a na no mo amutie no ni din ba asem bi se wode ko to nanim na amaka ofre carpenter ya carpenter wa anko enti we de wakodru ye no na enipa mienu te sofo nanim na asem tiawa ne se sofo ne se wo ma ba sofo no de dwato abi sofo no so se asem no onyai ma no wo mo nkoka na ofie ana oso wate asem no di kan de bre sofo no ma sofo no kan wo frɛ carpenter wa ama enti sa aba ha no beba dia ba bi a kyekira boa no hwa na yesane no enti wo no omu be yi asem no omu pa omu mra ha na omu mra me yi asem no eno na akra akopem se ye ba afidie so no yente hwe omu ma medu ye so ombe ba na so omu ma de yenim enti sei na mane a wo de boy no okay mateda siebru ese krache no sebe okofo bi se kra de wadum ne fon wadum ye ne yank na nim bete na ene won so bio masa tete wo fom se ya carpenter ne yere ye metete no akwa ka kire de ono ni kurufa anu yi cheba afo ne yere no ya carpenter ne yere na akwa ma ne wo ne se ni kunu ante ase ama ya anyi asem na mfiri Otec ha ama fi ameka ono oba no bekwa oso obekwa akobọ ya cheba afo yiri dua se ni kunu afa no dia otete no sa na me tete me gidi se bia nya no credit entimi masa uze obia wono ne kura oyede no aka bia ma ne kura ne ho ye na hindada enti ene se wakasa dia papa nso bai wo se wode na yire no ema carpenter onfa no ne manyina na wo pedua ba wo kunu wo ho ada na wo nkobo wo kunu dua hwe carpenter ne yire no wo hweye ma ne nsusu ja emfa musa asem we mu ento abo emfa ma park de so enye no kure untimi wade onye nyansani untimi nkansa de metete no asem aka na yes de metete no obo because papa me yes nso de me mfa ni agro no kure me mfa ni agro ya ne taye no kure papa ba waso wade na yire ene ne mari nyina eche wukunu eni se okobo ni dua dia ene e be fa ne koka ho na mum yenu nware be ma na e se na apɛ ne dia we ye dua bo enti papa sofo a dwato na besi uso a ofre cheba afo wa asemwe ho sebe oye sofo nyame nipa ye de ye kire se asem na din kan ba wani mu a wo to nsa frɛ sa ya carpenter we no kapi we no wanfiu wanfa obuo eni die amfa amaw se wo ye sofo na wo pa asumdwie ya wo begina mu abeka za asem we o ene dia to yire ne so no wo no asade nipa ba wanim edi dwato e ba besi so sofo ka kire sa nipa mienu e ba dwato ane se omumfa sa dwato no emfa mra Otec ha ai ye be yi ama omo no makwa akoka ai eldia omfa nipa mienu no omba dwato no omumra Otec ha ye be yi ama omo o makwa akoka okay enti adofo eno no ena wie me wo abusua bi ewo manim ha ene Yaw Bright o hweye wo Vicenza Italy mehu se wo aba ahoma ne so o se akra Krobea bo waba so ene adwuma pa oyo ene wasti onso wo asesrewa ena uti adwuma die yi ene wie ye da ase eburu se wonso wa ahoma ne so a o hweye Patrick mehu se wonso aba ahoma ne so Patrick Asare o se akra Krobea
na wie me nso be wa homa ne so me nso meetie na me hwe won so kaba kuto ena o se akra ahoma so high tension fo yenso ye wa homa ne so ye hwe obe o se akra no abedwafo mo hote se na me maame antialis tik mu wo onfa odwumadie ni agro kra antialis pewasem mate eburu yeda antialis nso ase can love ena o say I love this program we also love you nyankopon so nhyirawo Rita Amisa ene uwo Australia ena awo hwe yen nyankopon nhyira Rita ene Raphael unsu wo sunyan Holy Raf ene unsu monitor show no from Sunyane. A very good afternoon to you. Nana ya poku o Kaswa ene Kaswa Republic for amohwe yen nyina no ya chiachi amodamu ase eburu oba akwaba bra wanim obi bi no ne o target why kase go honimu odi de say mawura bacho efra amonu jamfua bacho oba amonu free hin na bai bacho mfiri boshan ehwa na ofri ana wote bacho mfiri balekesi achiase na emu boshan na ate bacho ai maami owo nsa nifa suye ya ode bacho maame ketwa o maame ketwa bacho ai maame odi de say the friend antiata onso te boshan bacho ai ya ma onso akwaba why amono jamfu awiai asem ben na edemu aba mene mabedwafo ne matiefu anim hyase se be ya ye beti ase enyi bi mfrim ekwan so na nampa cha me maameni na me wo fa nso ni wo mu nyina na mu ye 12 wo nyina asaka we na we na maame abrewa owofi na ya na me famu dwumadi eni agoro na me obi kan se minim test na minim hwe ntimi emfre ti me wo fa na nsan wo abrochi ama frɛ no oseme yare frɛ no oseme yare me so won kana ti se serious bi ntimi nim sɛ yare bi na kasa nyam nso na me kompai bo baby na nipa na ka kyerɛ me sɛ me wo fa no bibi ha no ntimi mo ano manyi ntimi kan kyerɛ no na wode wakɔ baabi a wonko yi ne tim frase na me wo fa ne kyerɛ mu sɛ me maami ene de ne kɔɛ de ne kɔ baabi no na me sɛ wo hene na obo okuru ndi na me nkora me nim ho ntimi wo fa ide wo so papa na de oka so obegye no waba na oni me nua be me otu kɔɛ na mo kɔda ase akoda ase na wi tina no metie ne mo ame ho se wo ba no na me nua keto aba akote ho to hu mi wo fa ya na akola no so leye ohuro ne nsa se no wo kɔye kɔ no kɔfrɛ papa no mkɔ no kɔka kyɛ nsɛm wo fa na ba wo yare na wafom hwan na kɔka asa me nua keto no kɔfrɛ konfo no ka asa ha kyerɛ me mu yie ma me hunu unua keto akro ne gina ma me ba keto ma me ba keto o ma me ba keto ene kɔfrɛ konfo kro na ma me de o wo fa ne kɔ no okay kɔka kyerɛ ne sɛ me wo fa na ba yale o yale wafom ne fuadoa papa ne say me na me kun nam sa wan ne kun sasa yi ebi anu no kura wote ho no na o yare na oba Ghana abepe adura yi nipa ote abroche so aba ho se boa no kura wo boa ne wo kwai wo hunu hwe yale yankwa na wa yale abepem sai wa beda wase asem wedi menti ase na me maami baaye oba ye na me wo hospital no frɛ me say me nka me ho me frɛ na me say ade no ma me yema hye me say wo se aka na asem amate na sa wote ne say to oba ye obeka nti dwada no na okọ papa no ho okoya se papa na call papa no ho me maami okoya papa na ka che ne se eniem oso wogie ade me mekeka kura na me wirefi oje hwan oje me maami amfa ma me wofa na eye nra no obeku no kwasi ada no ye nra kwasi ono kɔ konfo ne hoda bai okɔ dwada no ntimi ya wada na mete se de papa no aka kyerɛ me maami ni na me sese wa amfa saa ne oma na ama ono konfo ne beku wofa no kwasi ada ye nra to aso na me se da bi asame da bi metie nana Krobea ntimi pa de me ka se metena se metu mirika ne mba na me ho woso no se nipa de yenkum nipa sa akoko na ne ma no so awoji minti bi da wa ye listen na ma ne kita no je na wo hwe ne ma ne bebrebe no ope adego no won pe Ghana ha de ope Burkina de
no te Burkina minim and what a gun edge Burkina adago minim to aso opa miensa no me ma kese mi no oba won oda ba ako adago no kosua create miensa akokọ miensa enwura epo miensa sekan miensa sika 120 million ena wo ni mami je wo keka na asem wo de mentana se metumilika na Krobea na makọ me wo fa nso na wo won kran na me nua panyi ba ko de ne bantu mo ba na me ba na me friend se wo fa etese no se na wo yi na me se wo fa me srew metumilika ko tek akoka asem se nti me srew wo mu die wo mu ni nipa ye adwuma bebre bi kura na nye wo no ne bia wo yale no de na no abetum se wo bekun na wo wu nso na se busani bi obeso mu no bewu no mentena se mi ho konfokro na e kasa se wo kun wo fa no enu akwasie ni wia abusuani bia obeso ni mu bia nso no na me se sa dia me de masemo bedam na eja me tu me ka me ba ya me de be ka kire jataba se asema me mate ni ti me ma me ne koye me ba antiata wo ho te sei bra wanim utumi do nsagu bibi ne so bibia ya boko bacho nyame adam sa konfuo yi a odi unua be makọ ne ho no owei antobroso ntobroso achi ase ha ntobroso ai atwemampunia efa ai enkaye eneko atwemampunia ntobroso bacho mele menemu sa wukosi wo ba bi na mafa mutu mo ne ade ana ka ko street ka ko ho moto nsoko ho nti eho na wunim wo tikumase ya de na okohun obi wo ntobroso ho konfokro no me bacho me baba ma ba ko ena okofa oba bi ne no wowe ena oba no ne no woye no wa anwale no okofa oba foforo to ne no konya akasakasa ena obo ni dua to obo ni dua no oha no yale ne de no ko doctor na no ato no oba na yale na saba na me kodu su kire papa ba ko papa na ene ye ne tewo ekura ho ena kan se sa na tie de a yenko nana ho yenko we se ye dua bode a na wo wote ntobroso ho badomente ho okay ekura afoforo na wo wote ase ena papa ye ne no ho no mesusu ho kire no se me be ya o yale o de no ko doctor na ho ato no obeduru fia na asan aba ena o chem se be ye dua bo na yenko susu nkire nana no nti ye ko ye no ekosusu kire na che se ye dua bo ena oba no frɛ nsuo mako nson ede bo ni dua na eja oye odane maaye na nyame adom samre wote ase no ho ato no enti tama me bla no baaye no ene didi nkomo a ena woka na brabo mu nsɛm de akyerɛ me ena me so me kyɛ ne sɛ nana bia nana boaten ekesi baaya ye koya wo dane dua no ma no obetimi aye amaye ena mene no ye koye nti ye koye no den ko didi ho nkoma ena menene mienu ena koye enti menim akire asem biem na anu ya na wotwe ne ena me bae na me ba no efre se ne wo fa aba na oyale na waye kitikiti na minso me se adai ena me di America wo ba ne freo wa utwutwumtwo eye na abo aten kro na debi foforo oba ngonde woti kuma se ha ena ofre na mse meko enti me bae no ena ai me sister enso chem say blaba na oyale pa na mse ena ede yale na esa ha no ena wo ka say wo se ne yafunu ya na ye dindindin ontimi kula nhome ti o ho ana na ho kire no ena mse sister ena bia ye koye no na se papa na ye nsa mentena ho e ma na nye asem ti meko ho baabi a mokoye no sa na aka kire osesei se baabi a mokoye ene we maame no baabi a mokoye no e na sedien ena se eno ntina wo yale ne dia meko ho ena mekoye enti mekoye no na nana no e wo ho ena no ya ade wo se da be omukọ ayi baabi kokoye adwuma kwasi ala no na ade chen dwala na meko ho ana waka se minua na waba no wo ye ade ma no wada ase baako aka baako
enti wo meye ti so be yes ade na ne ho beto no ana mse na wa mabi me nko ana me baaye enti mesra mo de wo mu bia mo kan kire me na me so me fa akoto abusua nanim ana wotena ase ti wotena ase na ofre ne suman no ana wo kan nema obeje ofre ni suman no ai enti suman na ba be hye ponko ni mu ewo na bosonde mo ho enti suman na a wu hu ne se wa fre ni suman na aba no suman na bekeka sa anioma no enioma bei na suman no ba ye no obekeka ye bacha o se snap miensa to bo na bobo mame wate bacha yo snap miensa ai ana kosua create miensa bacha ai ana kotokro miensa miensa ana ai we enwura epo miensa ana bokina enwa tentene no emama mienu oba baako bokina adago eno no nso sei emama mienu oba baako eno nso miensa bacho hai ese emama mienu enwan no mema mienu oba baako bacho hai okay ena de ena ai sika 120 million edaso sika sei 120 million 12,000 Ghana cedis bacho hai enti papa no anime ayeye no bokina dago nwan no kiremimu wo se emema mienu oba baako oba no opede wawo ana de wonwoda ono na ni sisi mu eden ti wo pe odwan ba onwoda asa bacho mi bu enema no wo mo ye list no mami wa na chocho ma wo ai be ma bi wo ho aja kwa meje mame je list no mame nti bra suman no kasafa konfo ni mu no na be ma na tworo bacho ai nioma ne de mawo ai konfo secretary ana suman secretary ti suman ne ba ye no obekeka sa nioma yi nyina monye hono mame na mimwe pa cha suman secretary ne nioma a ode ba ye no no na meje oi notebook ayi so na ya sa try estimate kura na aguso estimate ne guso enti mama men go through estimate no 3 bottles of schnapps 3 fowls 3 crates of eggs 3 cutlass 3 pieces of white cloths 2 Burkina male sheep 1 Burkina sheep female once that has not born before the ongoda 1 Burkina sheep female once that has not born before 1 and now 12,000 Ghana cedis okay and omo yes a list we ma na ye den ti omo ye list no ma me no anam se minti mentra ho na me ni hwe ya me de ba be ye we sa ne ma we ti me ba fie wa ye list ne ma wo wie ye no na suman ne da so wom ene o ka se wa mfa ma akwasi ado beku nua no osore ena ne konfo ba no yime hwa no ansa me pese me hu se sa suman kura ba ye no no da so wom me pa cha ene o ka den e kan se sa ne ma na wabubuo no se ne nsa anka efiara ne nsa anka bedu kwasiala no obekunu to aso enti waka ye no nam se da bi mesumi ntena ho meba fie na mabebo amande na mbae na mbebo me sister mo amande ti wo mo yan se monsom mame na obebo amande enti me bebo me sister amande no ana me san ko me bla ho se o me enko ehonum o se wonko ena me se ne me ko na chese me de ko ehonum no enti me ko ye no mo keka sa ne mana nka ukuala no ena nka ye ba ena nsuo no to anopa na kosi enwumele no titama me frɛ me bayi no kwase abotre de ye metomo
ɛna sɛ yɛde point adeɛ kye efiada no ɛna am sɛ ne mɛkɔ nti wɔ me yɛnkɔ ɛna efiada ne bae a yɛde bɛto maame bra wo ba de frɛ wo bɔ wa maneɛ sɛ unua ni frɛ burukyira ba na wo yare wa fɔn no na wo kɔ jamfu a unua jamfu a maame hɔ ani kodi nkɔmɔ no wo kɔ kɔmfo ne hɔ no amaneɛ bɛn na wo de kɔbɔ kɔmfo no amaneɛ me de kɔbɔ ne sɛ me nua na ba na ɔyale enti wo me emla wontimi ma ɛhɔ ne kwan no wa ɛkwan no nso nyɛ enti na me ama ba enti de omo bɛka no omo kan kyɛ me na me kɔbɔ abusua amaneɛ na ɔno wɔ hɔ no yɛn kan kyɛ na de wo sɛ yɛde to no yɛde ato ama yie ato ayi ɛnam de kɔɛ a me bla no nso ankɔ na kyɛ sɛ yɛde ba ha sɛ no me de bɛto mpanyimfo okɔ ye no na kɔmfo korɔ ne ka kyerɛ wo sɛ wunua no adinki ada na se baako na sɛ ɔde aseda baako san ba ɛna wɔn fa aseda ne maaye enti ɔno na abɔ wunua no saa na ɔka kyerɛ wo saa na ɔka kyerɛ wo deɛ makan saa na ɔkan ɔsɛ wabɛda na se baako aka aseda ne baako ɛna wunua ne mfa maaye okay enti saa brɛ no na wo bɔ saa amaneɛ wei no na kɔmfo na te dada sɛ wunua bɛɛmɛ waba Ghana sɛ me kɔ hɔ no ana me ne no ɛkɔ kae na wate dada ansa na wo bɛkɔ me na me kɔ hɔ kae wo ba mfrɛ kɔmfo no ɔfrɛ no wo ba ne frɛ kɔmfo no saa wo ba no ɔno onim kɔmfo no de atwa ka ne dɔ ne kɔmfo no ntam bajo ne de mintimi nkyere sɛ nyɛ ɔno ho ɛna mo de kɔ oduabo bi no meboa da bi obema bema ho ba we di oyo ba enti ɛyɛ den na saa ba ne ba mbra mo kɔ da ne dua no kɔ bi ana wankɔ bi ɛna empacho enye dua ayi me ba bema ne de na na ye dua we de emoa na nyɛ ɔfadie na meka o me pese me hu sɛ mo kɔ akɔda ne na abo aten dua no saa wo baba ne kɔ bi enti ɔyɛ den na nya saa kɔmfo ne noma ɛno na mentimi hu okay enti wo de wo wafa afiri akwantuo maba wo wafa ho mfa no ɔsɛ deɛ ne ka no nti a ɛma ɔnomom na dimirika di nkan frɛ kɔmfo no ɛka kyerɛ kɔmfo no sɛ me wafa ba o na ɔyare wafo aka ketekete ɔyɛ wu deɛ ne ba na dwi mu ma ne kan saa asɛm ne kyerɛ kɔmfo no me ba cha na menni hɔ kɔmfo yi bɛgye saa fancy bi wɔ hɔ a yɛnye enti wokɔ yɛ no kɔmfo ne ka kyerɛ wo sɛ wo baba ne koraa frɛ me abɔ mamaneɛ bacho wo ba yɛ ndeɛ na abɛbusa wo baba no wa ma hɔ me frɛ no nso so ne de wɔka kyerɛ ne sɛ ne wɔ fa aba na wanka kyerɛ ne sɛ ɔde yade ene ba ɔka kyerɛ na yɛ dɛi sɛ yɛ afisɛm sɛ wo akwara keto a wo fie wo fa panyini na atu kwan wo fa ba fie no ne ho mfa no ɛyɛ afisɛm ɔba bɛyɛ ne ho aduro enti deɛ ne ka wo ba bɛyi ma ne frɛ bɔntin so ni yɛ kɔmfo ne sɛ ɔmo na maneɛ sɛ ne wɔ fa firi akwantuo mu ba yɛ ne sɛbe yadeɛ no ɔde aba minim de ka na adwene wabusa wo ba no okɔba ya akɔmfo ne suman kro ne ba ya obɛkyerɛ wo saa nneɔma wei no wabusa wo ba ne sɛ me kɔɔyɛ no ɛda hɔ sɛ wadi nkin afrɛ kɔmfo ne dada deɛ ne ka wo ntim a wo frɛ kɔmfo no mebusa no anya no yie bia ni ankyerɛ me wanya no yie bia ani ankyerɛ wo okay enti so obi tie na sɛ ne akoi ɔka sɛ ɛneɛ oba no ɛna ne kɔmfo no ɛyɛ akwan apa abusua na buo ne a wobɛka de yi baza ya kola bone asɛmui na yɛwom dodo fans bi wɔ hɔ a yɛnye ma yɛ ho sɛbi asante mamu yɛwɔ nsuma afie wɔ ha nsuma afie no ɛhɔ na sɛbi nsuma nyinaa som yɛka yɛwɔ nsuma nkwa hene yɛyi otumfo nsuma nkwa hene na nakuja wo asu ababio wada me bro onana me bodi pagya me mu suma nkwa hene wɔ ha enti sɛbe asɛm besi na lesi kakra katententi wei sɛ nipa no di nkan bɛda me aseda number 1 aseda number 2 ɛsɛ so ɔde ba no wamfa ama enti ɛne ɛte saa de a
se enu kwasi ada na momfa nioma se nioma wo we so kura obubu etwam 400 million etwam 400 na se bokina adago cheap yi ya wo kan 6 million po 8 million ko na ye top eno makom yensa o ansa na obenya de wansa anwo da kora no eno no bo mo pe no mo bo enti sa nioma we ye wo sa de we so no se ye bubu a we nya kora no nye be 400 million plus na sebe ye de enko obi be ya de wo bo so mo ho na se sebe aseda kora ma ya eye sa kwan we se wa beda aseda well okay ye be ko ho enti o she wo se wo ko ho ukuada meko juada ene o she wo se fiada sa nioma we nyina ama kwasiada obeku bra no o kan sa akere wo no de asem na nso ka kere do because what threaten wo bra no me ka chense na na mesro ene ma na wo bubuo ne de edoso nti na te so mame na me kobo abusua mane ena ne komfo ba ko e wo ho oba e no se ene ma ne de wo se wo gye na ena ya twero no nti me de me fanko sa komfo ba ne so na ne suma ya ba na ba cho de bi ena obeka kire enti wa nya ya ma bosom ne kra ankasa o wo sere wo bosom no bra no wo ne ponko ni mu wo sere no na no komfo ba ne firi abonten be ka kire wo se de ombegye ana ya ka kire wo no ena on so sore ye unua no kwasi ada betwam na dwo wawu ba cho de bi umui ba cho umui otiase ba cho otiase komfo no ba ye wa frɛ obi o ene na ofre me se ese wate se Otec fo eboni dini wo ese oso obegye enema bi a obi a waye ade ama no obegye afri no wo dwan ne ho nkro ne ba no no ne de wanka sa na me kire no mu se wo keka ye no komfo ne ka kire wo se wanka sa wo se wanka sa na me kire se komfo ba no ena me kasa na mente o kasa ne ye nti oba na kire me mu se enema se ena o se fabra ena wo ma ayi ne crash no etwro ma me enti komfo ne frɛ wo ne no ka kire wo se wo no de wanka sa na se na ne bosom na aba obeda hu so kan ya na so wanka wa musa ne sa ne de mpa cho ma musa sa bra ne bosom ne ba no kasa wo nte ne kasa no na mente ne ye na wonti ne ye na woti odwan ne wom wote enu nyina okeka ye no oba no na ebobo mama ne to oba no ne ka 120 million nyina ka ho ene de na ne ka ye be ma no o ka sika de wote ai de enuoma de he no ka ya na wonti ne ye no ai enwan na no wo ka no na menhu saa enwan ne ye na mka se bia enwan tie ye wo ha ye bia nti o ka ye no ana oba no ba na mbusa ne se enwan nkitinkiti a wo ha ye bi ne ye to ansa wo be che me se da bi nye no a esiremu de tentene no mema mienu ana oba wo ngoda enso baako enti estimate we no why ne de ne nsa twro krata we so ma wo me ba cho nana ne krache wo fi ho na etwro ye nana ne krache wo fi ho enti okas enne kire wo se wanka saa no wanka nkire se wo krache no ne twro ne o mama ba cho me kan ni nyina kire no pe na mba ikulate ho okay nin be ma ne we nia ofa betena ha bra na menhwe adekode a ekoye sene omoka aseda no kire na akonfo yi kase aseda no sebe ebia kemti enti maami osi we na amode ba ne ya aseda number 2 no ana se wa boni nti no oje sa ne o ma we ya na aseda number 2 na no anyway bacha say de di kan de wasi wa di kan aba beye na aka we se no na me number 1 ne de bacha man ko binti be ma ko aba ya eja o hote say yankopa do me kakra ya kakra ye frame na Krobea na wo e frame kwakubuache kwakubuache asemu a ye kan ona wo ye center stage of it dey na wo wuni mfa honkwaku yo nana ye tiene se
me nua bɛni me offer se for me na come hu na me offer se penny free mu ya na ma abruche nti na je se nyina no obi anti ase ti me nua bɛyi komodie mu no ka je me se oni mu obi a wo se obetimi aboa me hu nipa okum me offer se no anti ata ne ka kyerɛ wo pepepe nti o kyerɛ ne ma nipa no so obagye ansa na etimi hu di okum me offer se no ana me bobo sika na no na me di mane no nti me ba se me be yie no me be na me nua be ka se me ko opa no nti na media I thought say e bia ye call for me offer se no free mo no ni wo no ho asem ne ye koka ye kodu ho no na papa na ka se ni ho na se obi a conforma na woni ho mhwe na chi na ho nti kokko ye se aso tukwa na de ho beja na ja ye keka me ko si nti me shebo na konfo na ni ho nti ya konfo nketoa no e na ne wo ho okay no me friend phone so ne kasa ho fi sada na nti me ko ya me bae no me ni me nua bae ene ko ye na me offer siem so so ko bi nti ye kodu ho no ana aboade no man ka se me fa ma me nua bae me kan nguni se na wo ma ye kotu mu first no obi ani ho nti diska ma me nua bae ena o kan no de ma nipa no konfo no nti ye free ho no ene ko ba se masadi me ho hye ne nsa nti me ko na me ba na se bibia yi ya me bre no 10 million okay and o si isa me fa bin kan wona me si 15 na kasa le nyamo no me nua ba ne baba ya o kofre papa no o fa ha ne me din da bonti so mo di makwa ha o fa ha o me se na fa esem se gunguran nti na ema me ne nyi se me di sa de ne chi se me to akoso nti me ka je mo fa si be me se de me tete no nyame ya dum na me ba me yi me ho firi sa de no nti me ba ye no enam sa de na me tete nti na ma me ni me nua be ya nkasa me ni mo fa si be ma ne ko ye mo ko konfo ne ho e won ntobro so ho ya de na se da ne ko ma no 15 million 15 nti ko ye no is kana me kan no konfo no yes me fama ne chame no me de man no boy che no dan ma konfo no so dan gu ba bia sane sidie ne mane ma wo Otec 1029Fm ti oye ne mane ma na ene obebusa se na mesa de me ho ahye na sia na na me so ne me nua ba ne me offer se ne yeni ti no me ntonko so ndi ne ene lazimi me ho fi na se wane sumane te koye no minimum ofasi ye betena bonten mene konfo no credit nkomo asa no gi akwan mfe me no chidi na me yade dada nye ho na yale bi afre nti me be fie mase na otwe me sani senka me be pe bibidruae ti me bae no na me call me sister Penny aka ye miensa me do ho na me sister baba no e ho ye ade na me ni obi ani amane se di ntia me bae ni anase sei ade kro no ye no so wie so nwimu so ahoro ne nsa na otu atene ene ja already no akura na me se di osi moment no me fa mo nhihye no ene okoye nti okoye no mse ne fiada ne nyumre na mo fa si be frɛ me se me nua be afre na so poso tutu na no hunu se ma ba na se me ma na de ekoso enjo so anka bi anche no mimenda eno me nua be san frɛ ne se obusan so wo hin no so hospital o si ni oba fia o me frɛ me ma no won so busan se di nti na o me frɛ me dendenden sa nti me nua ba so anka ene ko ba se me nua be aba
kumase frɛ kurase ba kumase me so mo a chance nti no o ba fa me na wo di mako nipa no ehwa bio na msinya me over my dead body me ka che mo fa si be me se me nua be me bunu na me fe no le mo no se wan hwe no wo twitwa ne ma bi so a obehu di humpo so behu ko me pese ma no betia no nti ko siada o yeso be me fie ho wa ma na mo fa si o fie ho ina de chinjwada me sati se o ba me ho ni mo fa si eni ye be shiae tini nyina ne se o de me command ho na ma ne se ade bi ambe na anye ye nti me sa ma efofro na me se menko menene ni bibia me wie menene ni bibia nti menko nti manko ti me ka che me nua ba ne se me nsoma no se onko ba bi ma me nti mo hwe no afa me di anko ba bia eno free me ko siara nti ne dwada na se utu sa na mo no o ka se onhwe ye no amfa wudi anko ba bia no ne dwada na still osan akọ komfo ne ho me kan mo fa si be me ho nti die kokosi ye nyina ne se okọ ho no edie ne si edie ne so me one me nkasa nyese ye akaba okonu hu bibi o mama mane meti agi so bi ne ka cheme nti me be ko nkran nti frinkran ba last Friday me ba no kwem na mti se okọ ne ma ya twetwera ma ne se onko toto na me so me de nyama se me be se mate isan se me suma na ma busa no kwan so ti so okọ ne atwetwe bibi ma na e ono anika ti enura asena sane mo wana mo fa si be frame se odi asem na bedamo na mo si emra ne eno kra nyame ni mkure na me pese me ba because me suma na no bedidi sane ma wo mochi na enura me ko mi sisa ho no yenye ko shiae e ke se mi ti mi tu mi sisa bene ano ngofo nisa no pay me ofa si frame se ma frɛ na me si ai ne meba na sa no yebo ho a meimano nti na de minim fa ho no okay unia bai kono ka kire ne se mane nko na emom wakọ waba okoje sa ne oma wi baaye no konfo no wafrɛw se bi ode wo kasa on frɛ me na kasa ne nyemu kura soso no me ba ko me kono mani mo fa si be me o ka kem se minua ba se me ma ka kem se me brɛ phone mo no na me se me no minua ba ne kasa oso bebre hwan phone mo no no konfo no ai che se ebufoni ase ni breso na mo fa si o enti no yetuka ba be fa phone na me to se nkan be use no ele kokoma no e free send and second phone be sinne on frɛ me da me frɛ so man fa da enti minim so ni me number so ni number na se o twama to tubu kwaku konfo no ka kire wo se o sister abona mane ye se wo se wo be mane phone me brain phone wa bra na wo nka hwe enti wonu hu ne bu afi se wo se wo be brain phone wan fa ma sabepepe hey ayi nano mia minua eben oba nam ka kire nse krache me de Samsung phone de me pepa enti wo bai US nso de eye enti to be free ho oh no se o nana eya me a mekọ shop ho na mafrɛ o video ni bi na che se wa ponte de opɛ na mato me sama ka sama kyerɛ o dada no me nsansi usu bio minimu ye saa de ni minimu ye enti man frɛ no bio saa kosi se wo ba ya me kofa ani ya ni nyina ye nam ya na se krache nam phone ne we o se mi wura fi metumi a chenawe me chene wi enye yie me chene wi a enye yie na wa konfo na mi nuampo na aka kire onya me na me kan ye se me se me bra phone na phone no mantumi amfa ama eno no okay ti asem bi free baby na aba baby na list
eja ku onya bi ahwe mi se kura we matiso mo keka mo se isa se me ma bo ma dwene po se me nsoma no el me busa ne se o lesa akwaje ne wo hin ana se fabra me hwe inji se ai kura we na mi hu what to say yes say was kwasi ada ye nra na nkuo obekum inji no akura no me ko mi sister ho no ye didi nko ma na me se ene ne me wu megune you know you ko fie me ko fie na mi didi na me say any mangu oh enti kese me le mo gide se o timu mi san se me fomo no na me ne su ni twaka bia na mi hu ne se me nua ba na akofo mama o di hu ni suro bia betunu mu o to se sia wo yare enam sa ne wona ma akwa ne kan ka che no oh na mi de minim so ntimi nya mehwe one day ko ntimi nya mehwe mame una unue ka kire o se eho wo ba afie a wo ni be hia no o se na obai kura wo ho o ka kire o se konfo ne ho no menko na menko ye de na akoi mbacho se de na ai mi sister panyin si chese o se ne ye funu ya na aye tan afi wo home kura ensiso na anadwo no dae no ne ye funu ne ye ne ya sa na mi sister ene na bia de konfo no akura no frɛ no kan ye na wo kan ene na se eye ne sa me de mentena ofisa me ne nyina ne koi enti mekɔ ena maame ede ekɔ oba pay na obi nso kase ene wo oba no ene konfo no na maya akwan se mo pemu nua isika agye abuna obeka se cause ye wo kai die me na ade ne fa me ho yeshia me se menko o ha ne sen enti a chencherenchin still okoi eno ye 1 point 2 points papa fria ma no ne na aba eya kwantuom na wahunu wofa na wofa homfa na ye kofre konfo ne bona ma ne se me wofa ba ye no de yare na eba wo enti maame me kesi wanim I put it to you say mo ne konfo na ya akwan pese mo je papa isikedi pa jo na de minti menye sa na ne de enti na okoi so jesa no ye ne ye funu ne aye na maame me kɔ ho nyesi bia sabi me kɔ akɔgi ne sika edi eze utwa oketre matoton wi a sabi unya nan bia anwe na me se de no wasi yese wote so no ye ene maame me kɔ yese mi ko busam se eye no kure se sa na ade ne tia maba abebo amane me kɔ ya ono sene ma oye maame nti me baaye no ade chen ya na me sa akɔ na me nana eyare eno mo frɛ me na me ka Jesus se ese ma abana yare enti me kɔ a ne besie bia na mo frɛ me na we enti me kɔ minu ba na so na edene na so de mpa chese se na me kan me bunu se minu apani asem wo start ye no wa frɛ me da ka che me na me ka che se de papa ne ka na nye no kure onyi no hufrim yu hufrim kura me ne papa no eni bibia yo enti wono wo sinkete se obekwa so kwako hunu de twam se de adentina wono de me meka no wontie me masem na otie outsider ana wo baba ya wono wonim kwan fa so me no kopie ho won su kura sem no mu a wono e ka kireki mu ye krom ba bi obodu bia na che se oka ti se de wa china tanse no wa to na se ma kire no enti wo ba mi fie kura na no me ka twa se enkono me ofasi ho no me ka twa se menko me nsuma na me susu menko na so pa so ni kitikiti dia ni obohu me other side me ni apane no won tie masem no kra eno koi ma me konfo ni friend say entobro so konfo ni friend say ba jo ku fiewia konfo ku fiewia konfo ku fiewia na enra wuni ye anu no wan frɛ na amona mane se konfo wa anu o da so te ase me ba jo me phone ho na umi akola emma na obaden so anka nkyerɛ se bi a konfo ne frɛ no se bi obisa se wo fa wu ana so wo fa da so te ase ba jo me ba no mfrɛ me on frɛ oba no o ton ne wo fa asɛm ana
ɛno na mentimi hu ne wɔgye afiri no hɔ a wɔde yɛ saa de no. Okay. Komfo Kofi Awia ya wowo ntobroso de beye bia no ye be frɛw na de opanyini ayewunti a sabe yete hɔ a yete hɔ yi obia wɔ ne som obia wɔ baabi a ne gidie wɔ entimia na menimi nua baaba wɔ nkyɛn enam si me free Ghana akwa amanone me de me ho hyɛ wonsa ye wa abosum bebre a sebe obi tumi de ne ho kogya ebi kura wo ho a ye tutuo obekɔ no ye kogina kwa ye brentuo mu ne ya pomatuo ye tutuo to ho obi nso wo ho a wotumi ma atose kan de ba na ye de ayade sɛ ye de se kan na to ho it means say nipa bia wo beba ho beba se wo ba be ye obone a unim ho hwe no sɛ atuo na wakoto no ana se kan na wakoto atobosom ne so no enkoye ne ho adwuma nipa no oba ye be ye saa de no ose afe me kwa aba wa hye obo 10 million usiesu sɛ ye na seda na bo ade 10 million no ode akɔ 15 million wagye atum wakwa aba oba no so opanyini waseda no enie na mmom mentumi emma mitinsha ha bio enti je waseda na menko wada wase awie wafiri ho wonso wagye ama bosom yatekɔ enti sɛ wagye ama bosom na te akɔ awie a die bio ɛna so ofa yare no abaga na ne wafa ase be frɛ waka kyerɛ sɛ mo wafa de yare abom na wo begye saa fans we ama wo ho sɛ me na manya no na kwasiada obewu mo amfa ne oma ama kwasiada meku no na nim se no kra ye threaten what threaten no ye betumi ama police achew what threaten no so obi ka kire so obeku pe yidanse na mayenche no yidanse no ne evidence we wo ko ka kire maami se waba ha dwoadai enu fiada na momfa ne oma ma ya kwasiada meku nua no what threaten no nansanya IGP dampare no otia konwa so na woka se emma obi ankɔhyɛ nkom emfa hu emetototo amanfo so ena weibewu ena weibeyese wamanye din because so wodi weibeyese yobe okoso ehu ena wodi ohu so hye obi mu anipa no wo ho kwan se otumi mamra ne nzu diw enti we de ono ani nua ba pe no akwa kire nze wo ose me mo amfa ne oma we ya ama kwasi adameku no what threaten no enemre nso de bibia atumi si wonam ne ba bi wa hyada konye ya ma obi akɔkyena kɔmia na kuna ram ka se mekunu mu awu ya nya de saa na we nyina no maami ata me de sobo ne nso bɔ me de sobo ne bɔ kwan bi so ana tamaklo owo Amstead mo kan wa Amsterdam ya na me ne mo nya adwen ade ewom nti Amstead University ho yankopon hiraw Anthony me hu sa won so wo Cape Coast ya wo hwɛ yɛn na onso wabaso retamisa no sena na me de medwen se sister ta one ne bai yembusa no neoma bi mu yie se bi abɔhye bi akoso konfo na hye ne bo se on kan kire busua no ma abusua no mfamra ne ma ne share na menyin ni se bi a bibi ma me konfo na ka kire o se wabusua ba betua sa de we ya obe ma o share wo ma na se me kan send de menyin ni sa King Love eno sena na se ne ade we tie pa de in fact sister tam wanu abema no wa moa no na yo amankwa ono wo Medina Accra eno se Accra Krobea ha na me nso me wa mehwew Ghana nko a eno se na Krobea in fact sister ta ne ba no ye prime suspect
Mommy and friend Musa na no asem. Said dear bay pa chakano a down ne conform in Temuntia, a man ne cofre conform coton the fisem, a de ma conforno, Nana Mumia Musa aqualano, non tree munientie. Janice Tano, eno sana Krobea Nyangupo Islamo pa wate, my precious brother. Me wo USA, New Jersey, say engineer New Jersey on. A honor no wo Islamo so wate. And as be queen, eno say na Krobea eye den na maami ata baba ni nso hunu maami ata ni nua be me ye ne wofa no omu movement kra so o makosa abia no eye den wo mu hunu kire se eye maami no nua be ma ne koi wo ata maami ata be wo nko hoda ye koda ni dua do se wa ni nki anko bia eye den kra na ne onu so kokonya akonfo ne noma ya wo kofre no kan ne wofa asem de kire no e ho ne nsem ne wo no What in Douglas and was say Nana Asem we dear and wash it. Do you George or say Konona Wakra Asem we Muma police in room. Papa no so wafa no mema Muma police in room. Munkoye case Nian kwache conforno because wakase ubeku uwe na yuhu. Oh, ade. Jache pram so Okada station. Odishia ba Kofi Akwa Emmanuel osi akra Krobea wi me nso me wa ha ya me nso me hwewo na me wo Germany Hamburg ena metie wi Ghana enye easy enioma bi se nti na ma bruchirefo no nje ye ne ewu fie ndi no nioma bi se nti a nioma bi se ye nti a sebe fie nipa wo ho we metumi abie phone lines ya tum na busa bruchirefo se bontinsu ni eni fie ni hwan no ginidi ni ehwe dodo nsem o mbeka die fie ni bi de ya ni nti aburukyire ni wonje fie ni oje bontinsu ni disin ni fie ni Dr. Mankwaba ena ya juada Dr. Mankwaba akro ya ja pacho na umpumu o twiri ampo Nyankopon adawo man na ntuminti ehu ye pa good enanso ye juada bio kwasem eduru juada bia no a wodie bewuram de ye hyase kwasem ubie nioma ni kire ye nkwampa no kwasem ebie mu asadu ene ye ne wahia awurade fie heba center eya asoye sa asoye no ona oda no ena wie fa ye wuram akra wo de ebedo twiri ampo Nyankopon ase na ya dawa tifo no ahwefo nyina ase akwada bia transia wo mu fa ye number wo mu ma wo mu chechira manfo nso no me do twiri ampo Nyankopon enhira kase de ma wo mu sa awurade enhira wo mu na danda nyina mu koso mu nya de wo mu ye no akwada transia ya na ya dwada me chame am himpon ba ko o mazi nipa ni ahoto o twiri ampo Nyankopon no wo enhira no nya ne kase akwada transia nso do na me chama do fu nyina ya transi ana juada dusi ya bia me kasa awurade fie de efie ne puno na bua ma obia enkankan wo mom wa ho kirem wo mo ha ne amane nti fa wo ha no amane bla awurade fie ba center wo ya de wo ha amane bi biara wo de ba mi so twodi ampo Nyankopon na da roma ne tumi na ho de ne basa no ebe yi wa firi mama ho ato ya transi se no na akora na ye bewuram so ayenko ba bia kwa awurade fie ba center eni ba bia okunu no mbosi red park ho na mbutu a medi medwuma enti me de number no tudu a me sore na wo ha wa amane koda na bi da so a de freme wo fram no beche ma moya de bi anka se bia me ni sa duru no ko abire ni tiawa e ka se sima dupe ni asore me number no 0241 09 39 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 eni baby okronum bosi kumasi krodu yem ha ni butu ofoka na okai tiare o se obesi kronum u10 so ho na tuma kwa homa wala bank nanim usi akroso apraja fo bi gina ho ohwe ase kakra bi taxi station ho de oba kan so kwa wala di fi omdo be ba asumdue kwa so e kira ye entrance kase madam e kira ye entrance kase ti ye trance no wo ha wa mane e bra kwada bi am be trance am katri ho asem wanza boga o de ne yire be so wate ne ngan bi ya djuma na ese o de taxi am obi so on fa nko ya djuma wo no ofra ope ka won se bibia si
prosin che na ode akopem onfam pem o fitam ensem bebre ba so nya de aduro mom no ma amfro de atum se asumdwe ni ahoto ayedai aba because no nipa be fom be gi aduro no abna no anu akosie no adanse esisi ye no bo bi di wese wo mu sin sa wonti wo twe aduro na start papai mbi je sufin ba ga ba kon so fra no se papa me kwahwe ase am simitini am be gi aduro na me yi ahoro nyina na mogya wo na me se ase ikuru de urade ase wo hu nsenkyere ni tumi akora trasa da bia me se etrenye etreti se etria ese kokrumute untimi nsan ho mopo ma nye ase twiri ampo nyankopon no de bia me ka se utiti a untimi ntrase ba ansa beto betrase wona beto trase enti ase wonya ni tria de adidi enti tria de ka ho asem se atie na tie because kasase e wo duro e wo tumi nyankopon na de adom ye ena wode na ho ode ni tumi nso ata akire enti utim na ye nipa na ho na se wose uti e fani jog gagaga wade tumi kabla wade fie ba center obu won simitri ni mu aye dududu obu wasimitri ni mu hyehyeme wasi bibi ni nam wasi ase bibi pim mitri ni mu saa wo de saafo ni nyina me kanfo ready fie ba center ma se try entrance kese wo de bra wo ba na se mum ye de yenke kansem ho ba ye se bibi wo akira ye nka nkyerɛw no ase akyerew akwankyerɛ no akɔ no awisu aduro no afanto ma pa afra entina wo a wo tie ma wo ti ade akorankoro wa ya yam se ye korankoro because ye ho no obi de wo so abɔ ne ban tunu ka se sende million wo ba o sika ko to abi akora no ho ye dai ato no ya da bia o de aduro free your friends say lake blame the papa ni di for titin haban ba e de ya obi a ne to bra ba bi ogina wotimi ye dai wo ye aduruma ne ye nuro nyina obi oba bi o sema ho odin wo pa ba trade the other for ready for ba center wonim begu ase wo beto nchia so be diu ya to nchia di wo mu da bia entina me ka se me se ya chan ye benada obi wo se mitina ba ya abefect mani ama me hwefo ma me hunu ade ye mani so ye me wisi mani no etwa nkyene wo se bibi ni na mani ni so obi wo akira me hunanim me hwe light na rombo ato wo ho saa for me kanfo ready for ba center say wo kyan ye trase foni yade no ha ne bra na awura nyankopon nam ye so no won sa yade da bia me ka se ye de ye nsa yade wo ho awura na sa yade ne age hu sika di ene enya de o yare no owo de ne bra so no ye de woko ntu wo na so wo ha wa amane afabla ready for ba center e kyan trase kese cancer anyi sika wo ho oba na be screen anyi sika e bibia de faji adu ne konom na ho nto enye dada afọ abekọ ne chinchin wo mu nsa adu mu sika wiase ko hu doctor akọ wa anya sika nto da bi de kuta ade bae no ehu ne behwe ne am woduru enti wu tie mi a echena ye transmit the number na itudwa wo de safa me sorry afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 33 utiem na yo ba fa blood bia beda wiyam waya ya na nkwa me kan fo wurade fie ba center bra ne ma wonuro me se ya mo ya de ni di ankase ani hu aduru ya de ne doso ena nuro no so doso ba ya bre ne yetiawa enti utiem de waso uchima no wo de ya ba na se sabio se waya ase yo anaso bu okro se mitwima machima wie kura no moja ne ntimi ntwa sa fo nyina bra wurade fie ba center ne ma wonuro obu won so o se me de michima na ateko onu time wo se utwabra na nso wo se be 2 years minchima oba wurade fie ba center be mu odura ma ho ato so akonyi nsan so na sa afama ye won obi die CCS oba me ma na duro ma otimi wo ye ebeto ma na wo ye eti se office afama de wurade fie ba center ye ho ye nuro kan ye wo ntinam se ye ho de twia de betua wo twitwa betwitwi wo sa wo no ma wo nom wo punu wo dware ye de bi nua na ma mo de abedi aduro o pa so na se o se yamfa bi nso nya bi mena fa ya wa ma bi ma ayan say ya wada no de be ya sa ya no nko aduru de be ya okurum ya wada ntibra odi oso petumi ni ahode abra otwodi ankopon nyankopon adom ye de ya biduro kan enti ne pro awurade fie titi bi ma awurade fie no tetifo no ma na ne ye to aso ye de ntontwene enti wo ba awurade fie ma ye se me kwa asoro mi ko wi eno ma ye hunu nyina awurade na bo ni nyina ye nso etumi fa bi de ye bibia enti biam se ye nro de ye gidie so because ade a wo beto atwene me fa nso de age musika bo de mi dwa amaboa no kosu mi dia ne hunu ni nyina de ye adwuma me de awie kram sa de disika kra sa de aduan me koto ye no enti de wo ha obi wi oba so o se mi de breast cancer betom nufum ma ya na nkwa na awurade fie ba center ye mu oduro ni ntu ase obi wo nso wo se ni yam kuro no e ha o mu pa wo se mu ahodo nyina se wo se bia de awurade fie ba center ye ma obi ye wa condition ye o ye me so so yam ye o ya ba bia condition ni bi onum ya na ye ma onyunyu
tumi no woto ye dey obu wo so ameka sesi asma ha ne pa obu kokote da bia ameka me se abusua fa titifo ye nuro no ye wo ye fie de sa amanfo yade ti sa asma bia tete wacha akora bra wrade fie ba center bra efie ne problem obi a wo wo de enkanka no wo mu yare wo mu ahokyirem ye de ho no ye nhwe ne mu wo fie ho enya se bia ahodie mi ne ye hwe no ho wo de ehia so de wo ahokyirem wo ba wrade fie ho a otumfo nyankopon ne nsa no obeyi wade so ama ho atɔ o ma wo hwe fam obeso mu wo de owu kura ba be hunu ye nyankwa wo wrade fie ba center entimi ka se obu anwudue bia bɔ na to fam anwudue abo ato fam ye stroke yade na bra wrade fie ba center ye o tumi aduro ne o ha banduro ho o ba ne ye hwem na so se ye de tumi aduro na ma de tumi aduro be ma wo ana e be mo ha bannu so ma ha bannu wo pese yi nuro ma na wa akonoa so be yi ya ma mo akonoa wo pede ya mposa ma na fa dware ye be mo aduro ma aposa mo adware enti wa wo tie mi sesi mi sa de number ne tudwa so le afre me number ne 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 Esa akra last week sister bi buy ho wa ya na ho ntono be na mse mama we die kakra wo mba mama ma no ma ne kofie ne kwahye na hwe sa akra e de na suma e de na bre no ne tene informant kese me so ka ho asem wo chia duro na akra nkika akra na koye kese me chi sister no wa ya odai wo so wo bo no nso mfa ne nsanka no aduro na e bo no wo no akọ sister amfo wo hu se tumi na mse tumi wa awrade fie bebe tra se ntimi nka eya hintasam no ma bu akata so ntu empanifo so pinche nsu a na ate se koto obo wa ntu pusu nunum so a na abete ne kankan nti cha ye brada entrance kese be kan se a wonfa shom ti se nya kira nkwa na ye adwuma wo ye adwuma da bia bom emmom ye ba Otec sei na ade a kire dia ye kuye ho ye adwuma won fam ho nam fam wo de bibi kwaso abra bom wo de adwuma sam nya bibi anya bia de awrade fie ba center ya de bia ya wo do akọ ne na ye cheke ase wo mu hwe wo de bra otumfo nyankopon ni tumi na ho de nti no krobe dadi ni amu oduro ye mo ba ye ofie o ye nka ni pass nipa ho asem o ese lasha no wo se ma asam ka so do nsa be fa me ho abo awurade mpa ama me ho akọ ama kwate akọ sikokoto Jordan mu mprenso wo se ekuro mu nsu akasie so wo duro nso owura kuro de bi afe was me ma yo wane nchi afro ka ekuro ma ifo na ye kuro no wonim na chiwade enti ya de ofa de ka wasem no ne fa chiwade ne nkan na ho ntow wo cha ya trase den wutiem kokko bi asiu waya ya ne nko abobi abọ waya ya ne nko wo de wutiem ya be ma o mema sama dwodwo kura wo de da bia me se aye mra ne bo nko na ama ne wudi a ene se kutu se bam enti ona so aye mra wo de brawrade fie ba center but in ron dada powder ne bi wo ho de twa ne bi wo ho de na wo pe titim din ne bi wo ho wo de bra wo ban so abon say yes wo mpia wo say yes wo say tumi na ho de wo wo ba pem no apem biem wo ba dia sa abo no mtontonton na ayere so bo mra ne no abodin e de atonyum e de asa enti ya be sore akọ number ne tu dwa no ma sore number ne 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 39 15 15 and 0549 20 66 33 awurade fie ba center yesa ya de bia ukidi na ya wo de pressure na wo so wo de osisi ameka se diabetes open aduro tatafia bla awurade fie ba center ya de bia e ho adwuma ho ntimi mo ya de amesore ofre menya abotre me no be kasa na emum ye no waka awurade ani so mfinsi a kiro se tumi ni ahoden awurade de amaye ntine fie efro awurade fie no fa wade so ano ha bra ne ensio na ahonto e kira ye brada ye trase wo wutimi bra e wo awurade Yesu Kristo tasfo jendimti amen amen yada se eburu awiai arofo ne adehye Dr. Amankwa na ankasa ene na awiai waba no ne yaba besom no na waka de ye de akire usei no onipa de aka eye wanamone a ubetu na nyankopon ya adom o kena se ne ye wo ka no one ne bekwa akohia bompu ni mpu na ohaw ene yade a abetie duraw no ahoto beba frɛ no sese ya 0241 09 3915 and 0549 20 6633 unya fresa ahoma wi ya
papa no sorry sesi o no be kasa de wonte ase bia no be kire mu nso de ama wo adofo aha ye 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumadie no eno asogusu awutie wadama ye twa ye ho aba na ya befre konfo kofie wia ya wo wontobro so ni abusa no asem yi aba ye nemu yi ono nso side of the story on kire mu maye me ba sese ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Etimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDRG edweden krato ya. Life smart food. Obi benya wa na free ade. Ena apomuden so yenhire nkokwan, energy, protein, dietary fiber, iron, vitamin B12 and C, omega 3, folic acid, molecule, ena selenium, ena wasumdi agu future life smart food aduane mu. Me pochinyifo Thomas B se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyaro abese wo hane achire. Esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that che ho ban Mira yes my dear ene die kade wom bia kire me Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Adaminim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene wo de bibia so free se require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi yi atum me mama ma hye me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare me ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure
typhoid mikaja de mmarima yɛ mmerɛ wɔn pɛmu nyinaa wɔsa ho yareɛ wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yareɛ nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri nipadua ne mu ama wo ho tɔ free sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wɔn abɛn dodo branch bɛn na wokɔɔyɛ no ahenema kɔkɔbɛn a wɔbɛn Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic wujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon ho bebu nsuo efika makama wotimu yi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoye abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say wo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heyey bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piaw unim entwam me di product fufu bia ba so unya bia woni haw adepa hene no Ani eyampa eye simple plus. So wo pe phone accessories, be it batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory biya. So when you simple plus dia, and on a papa. Afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances biya. Choose simple plus. Samikan, se krom hadie, when you had the pahine no. Se me mochira kwantem na me ho preme. Oh, Kumasi hadie, adesheman yani Dr. Caesar ene die nimhwe. Afei kejetia yani G2 edie nimhwe. Ya number nie 0244590374 and 0241709636. Choose simple plus and on a papa. Wofana se breko sisika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwaba mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene eyie na wɔn nyuma pa wɔn eyie no ebi enie wɔn gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Ebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, you know, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned Yabosi, I'm the better Medumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekabi. Omoma salary workers loan, public and private Nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nanodia yedeba abaya juma efo omojo marketia efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank many a jomo share no pa. Ne me wo mo che kwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben Edwano. Edwan so omo main station omo ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edin hwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoase kwa no so ho a. Post office no echipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision.
Madofonom October eye bosumi ehwehwe obabia no fumo se djua bia kwose babia na eye pink month World Health Organization eyi bosome nesi ho se sa bosome ne de obabia manenya wadihia na pomodin djuma yeni ehwehwe no fumo famawo se de da ye afibia mu no by Grace Medical Center ayaresabia yehwehwe ma no fumo on the 14th of October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no eye benada 14th October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no so yebehwe obia jonso mu yasa hwe sichedudu a ewo mogemu mekyerɛ sugar level wenyina ubetua 50 Ghana cedis pe enti no so na fa ho djudwumadie ni mo by Grace Hospital ewo Kumasi Breman DVL ne nkyɛn pe osai kwadwo area hwa DBA ni amienkasa 0244 97 68 05 yebehwe wanim. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafo yadamase yakoya. Yasan babio aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadi no wasugusu anawia wutie. Anawia yi ohwe live. Na nawia yi Ewurabai wɔkyerɛ sɛ ɔwɔ Wesley Girls ɛna wɔwɔ wudi de Ellen yɛsi Asem Beba Dabi dwumadie ɔmfa ni agorɔ koraa na Mansaforu safo ɛna abɛpie mu wɔ akakye a wɔhu sɛ yɛsɛ ɔmfa ni agorɔ enti awia Ellen a ɔwɔ Wesley Girls. A very good afternoon to you. Nyankopɔn nso nhyira wate sɛ ɔmfa Asem Beba Dabi dwumadie no enso emfa iniagro na enawia yi 3p garlic mixture duro no yenna piwak natural health for nso ase se onomode abeso yasre tayechi ma yede Asem Beba Dabi dwumadie beso awia yi a wutie yi se wo ye obi asebe o pressure enyina yie wo ye obi a o cholesterol ewo soro we immune system no enya dwuma yie eto de bi kura na wa honhom onuada sani se winya 3p garlic mixture aduro no bi na se ononom a no kore me se wo se babu aduro we natural garlic wom enti ebua yi srade tamo a abo anu wo ntinim firi ho me mogya atumi di afrusa ne ye enti ye kan oba misty herba kolina keba dani herba eni baby eto nwo bi anaka se ope 3p garlic mixture aduro ni bia ubenye bi ye number ne ye 0248 92 8824 and 0201 000021 wenya sa homa wi 3p fo ahoma no fre na de wonte ase bia na wie ye nkyerechire mu nso mfama wo na Asasu Herbal Center ya sofo asamwa na edianimu onom na akwa akofa kubi herbal powder na wonom de aba na sa kubi herbal powder amabodi adofo ne adehie se wo ye be ma tie mi na tie ni yie na ntotrim se eye mendro se wo ye be ma sabre ya ye ka sei wa ye mrepa wo mpam enuoma nkoyie sebe onkeja e wo mpamu a akwanya no nie se wo be pe kubi herbal powder dro ibi se wunya sa herbal powder ibi a wodi se kubensuo na abenya sabigum na kanum nanom se yensuo de a sabigum na kanum nanom kokokura na wudi a kubi herbal powder no sabigum na kanum nanom sebe omre yo ewo mpaso no ebekọ oyire ana wodofo no na ni beje ose mababa ya ne hoka na wakwa akofa China fo nu ebi ebewi akire no na de nsunsu aso boni bebre na dia beja ne so mesrew jai we die eye natural kubi herbal powder no eye natural se wunya bia e ma o mensem gina brane sabe enka ne nanka ba memu edukama se hwe fon aka ketekete e ma no mpe nanka sabe utumi gina so e ma ni gie ba se hwe wa ya 2 minutes bi so wo na ada ho ne ma ne mpe ade na wuku wi enkoto aduboni bia bra na beto kubi herbal powder
kubi herbal powder na wunya bi a wawie oba Otec FM ahwehwe Asem Beba Dabi before office ya ubenya kubi herbal powder ni bi ato se wo koposa herbal ewo murom eni Methodist Church main gate ne ye opposite ubenya bi wo ho emurom ho akọ Blessed Requa eni Misty herbal ubenya bi ho okọ Fata drug store eno wa abu akwa Kofodua station ho ba bi a David ton aduane no ebi wo ho Fata drug store ba ko nso mfensi adankwa ame obenromi asore no ono nso to kubi herbal powder ni bi ememe moma yento bi nkenyan ye ho na yentumi nyina brane se bema afei yade bia beto wo so a se bia ye kwankro so for Samoa wadaza su eba center na no ono yade a eye kwankro no osa edi hye nyankopo edi ani monyam ebi ti se asikyiri yade ebi wo so papa ne wo na duru tatahwe ebi ti se namu yade bi wakwa enkwa owo na duru tatahwe wode ye stroke no dwe yade bi ana wode ye kokoram cancer sene atie bia no fabra ena wonso wanya kidney mu problem ana hernia ena etete wo a hwehwe sofo Samoa na wo mo ono no aye kubi herbal powder yi ni number anka se nie je frem se ya dia wonti ase no wankyere mu mawo eye 0243 50 5775 0243 50 5775 and 0244 16 6602 0244 16 6602 unya fresa akoma we ya so far Samoa na ankasa beje so no be kasa de wonti ase no be chirim na we are simple plus for Nyankopon hyiramo na onyem kese simple plus phone and accessories me pa cha wutie mi they say the quality and the best brand ya se wo de ho twere no e wo phone accessories mu a ompan hwede biara da e simple plus brand no muntie papa yi wono a hyede kurukra ko China eni wonom kotena se kire won se anuanom adepa na me pede ama me manfo me mpadefo enti wakoye simple plus brand yi e de aba se wo pe charger ye kama se ye Samsung charger Android charger ana se iPhone charger de ye papa no ye simple plus de ni bia se wo pe power bank ana wo pe batteries o hands free earpiece bluetooth earpiece net bluetooth ana headset na nya simple plus de ni bia mento to simple plus de ne nkoa se wo pe cover o pe iPod ana protector phone accessory bia wo hie bebu nipa wankasa wo phone no se nkofa problem bia mra no eye simple plus de no betu ya nioma bi koton beto ne nkronko na fakodi udwuma obekuma se adehyeman a ye ne Dr. Caesar so ye ne di animhwe se wo ba kageti a ye ne Dubai Get2 ene di animhwe ye number eye 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 unya fresa akoma we ya simple plus for ebeje so no akasa ni a kire nsemu amawo okay konfoko fiawia ma hai yeah nyado opanyi na ho te say ya adumo dakwa yo ya de Nyankopon ase we dia konfo awia ye frɛ wo a enye ne bone so abusua bi wo manim ha ya asɛm a wɔnom ka no wudi apiem enti asɛ ye ba won so won kyɛn na yebebusa sene yenkyiremu tie ni nyina ne se onom de hie bi a oni na hia pen enam ni nua ba bi so na ade hu no na wa free amanoni aba ne hododo no ni nua ba wo ho a o se wo na wu ku no na Nyankopon ya adom a enu akwasie ikura no na abeku no afiri asase so aden ti a o se obeya ade wo ho na wadi nkia beda ase number 1 ese so ode ase da number 2 ba onfa ma yenti ukuni wie na busuani bia nso so ni mu a ubeku no eja enioma a wode ma no mebobo so a snap miensa enkokọ miensa kosua crate miensa sekan miensa inura fita miensa Burkina Faso fuo dwan di ogina ho adagwa atenti wo je mema mienu oba ba ko a wonwoda na fe wo de 12,000 Ghana cedis 120 million ene de atoso konfo ya na aye lesi de mama mi ata na wunkyire mu wasem ya me de ato wani mu no ene sei obayi
Me was suit ye woo. Me that's a pa na mo friend man pa no ga se me ye ju mo na de na sa me ya di ga friend ko ma se mo de me so me sa no anya no ko no fa mi kire mu kakra wow na mo bu so mo na wie ni ade elo se ga de mo bu so na pa ma kire mu ni ayi no na mo tu mi yam ga me ya se na ya da bo ne ntinu ga mo china na se yi gba ka me ba na mo ko tra su wi asa mo fa me se ye no kuro se ye no kuro Comfort se enti ni afra wi enu enti ni afra wi good me pa cho anu ye nyina ne se me pa cho bi me nyi wo gan wo ma mi sika wo ma mi bibia buja ma me no ma me nu mu bia ni wati bane ma me ni ne daga sana wo ni anu kura bo me ne buja sa me ne to nsa di e kura na sa bo so mi aba me ko me che wo tipiri so me ne ya ba ko pa edi wo de sa me wo no fra me se me ba me bro ko ba bo so me mai ana wo fra me na atumi enu azayi ni wo fra no de to mani mu se wo de sai nebra ba na nebra se wo yare na wo de ne ba me ha no aduane a wo bedie na oh wo de sai wo fra me ba bia ta di wo no me wo de sai me ba no no wo so tabia me ba no na do ba me wo no mo na se wo de sai ma ya aduane a me na dia ana no kura ko ba kura no fo kura me nu de ba me no ma me ba ko na dai ana me iri aduane a wa ko di ana so o mbeba na msi yo mate sai aduane ne ade a me ja me namba bi ko ye taye ana ja sai me di wo no ma ai wa de sai na chane ne fiada no ana ma me ne bai buzala so me ne me nyina ta me wura ne dan ko an ke be ka sa me bra no me no wo bu bia ni wo te boni o idina ya me ma me won so di ma ya me papa ayi bibia na mo wo bra se wan wa me ne nya ka nya bre no wo ma wonu ade ma ba tra video so ra nda e se e ti ko pa so ma ni yi wi ye no ana wa ya se wadi wa ya an ko na mi ni wo me konfo ba no mo na wo be ti kire wo e shi da ya friend wo fe wo mu ko ja ko ye ko bo no me nya na mi ni ho e di ya na wo ni ano ba ya ma mi ata no wo nche no a an wo ba no se wo de sa yi wo ni ano se wo mra no wa ti ma bi ni ade na msi o e di afra no no ya se wo de se nshi no e ko wo mu ko no mi konfo ayi no ko mi siri so na mi ni ho e di no ana tabu di mu ja enu fie ko ni yi na diga ape na tuwa wudin di wo ga na bra no ni ade idi si obeyi ne ho ne ayi dia ade na dai na di ojaba nyar ko anya ye wo dia de bono de ma wo ba no kra no wo si wo mfa de wa wo wo mbengu na ade wo se na de gwa wo gotuto akakraka ye de ko bi asabi ayinchi eno ya no wo se enwira miansa ana se de snap miansa ne ayi no ana sika no so no sika no buzum no ka 50 ayi no wo mo no ka na apem e 15 million no 15 no and what is so 3 million and a car 12 million and then 120 million whatever and this you know when you will be a visitor and then a question and I mean we call me by no one Comfort me pese mbusa wa sembi na eboa wo why maami ata oba wo ho no e kire se krachi bi a wo no ye krachi a wo abosumfie ho ono na e trotro list no e de man no list no meba also tobo meba memusa o afe na me ka ba tobo ma memusa wo wie list ne so no sika wo so no enye figures nkwa na ya tre in letters so ya 12,000 Ghana cedis and san ye betwe figures no e so ka se 12,000 na emo me ye 1,002 a opesa o kire se krata no de wo so na me ka kire wo
konfo ginaye kakrama ye Mayan Sanfro no Katana Sanfre no line munya Katana Sanfre mame na me musa no say no sani e wo keka say papa yi wono anum ton se wodinkan bai be ka kire wo say e ho no wayi ni tie afiri ho e ma aboade 10 million kra wo ka ye no o ka sesa na 15 enti die bio ene sa list yi e konfo wada ma wote benka aha na line munye nti ya no agina baabi papa na nkasa na asem nyina fa ne ho no owo manim ha na sem ne se e ba ye no odinkan be hye sa aboade 10 million no na aka sesa ene oye ni 15 million odiska na ba no ene obeka kire wo se wayi ni tie firi ho ompese onu ebenya twaka bia bio enti so wayi ni tie firi ho a se die bio ene sa neoma wo ya wo ka se cheso omo sa betua so de yi ni ti na afiri ho obayi me da se pa se wo buja me sa asem no me pa chotie wo ba ya no a wo se wo begina nyame anim ne ayi ata wo mu ba na me ni ho enti me no me wo Japan ni si sa ni so ti wo bia buja no enti wo no ba me ho no no enu oye se wo ba ya no ameto me wo ba wa ma ameto me ndio enti wo ba ya no a wo di sai wo ba to me wo no ma me pa kusuma wo me ho no e ma no die fe na kofi enti wo ba no no be dia da dia wo ne wo ba si na na ba enti me gwa wo ba me na ko to no wa me ma na kwa ba enti wo no kwa wa nchane enti no Oji 15 million oba beto wo no sa to no obeto no oji 15 million no me ba jom jaga awanu no dia na ko fide dia wonu no ban me ncha wa dia o mu ekde aba fast ba ya dia na me oh konfo nyabotre me pese me hu se e ba ya wo se wo fure suman na kofi no wadawo ma oji 15 million ko aha very good enti so otua ya obusa no se obekoso adi ni ti ahya wase mo ka se da bi ana se ane me ba wo jo na ko fide dia na o fani obusa wa sama me jiro mu ya njira busu nga ti ana wonu o mu ya so di mane dia wonu ana ti wono na me ni wo bi o na me ni wo bi e dia na no ba ana ade ni so ni ba chotie da wo ba na za ya dia yini mawa wonu no so ma me ne ba no wonu no o dia na ko mra na yi dia wo bi ano na wonfa emu ayamra no e di wonu so ma gba ga te bi ama wonu so na kire mu kwa te bia tani ana busa no amena se chama me se anu ma se kwa dia menye ka prani wo janchi na ramio na ma amena dia wonu ai wa chiri so kuno no anu na me anu gwa na ha me na no konfo wo ka kire konfo ye kan eye threat kese na wa threat woni na busua no entitie miye wo ka kire maame ata se tie miye maame nkasa nwai na yi ano wo ka kire tie mi konfo tie mi na me na mafra o mesrawo ye nye saa wo ye se ya wo man kobo ne nye de o ka kire maame ata se enu akwasie wa mfa saa ne oma na ama ubeku ni nua no na wuku ni wia abusuani bia wo besofuru ni mu no wubeku ono nso aka wo ka saa asem no okay owa hanti mami musa na tie yi mami ata o se wo kokonfo awia ho adwoada o ka kire wo se enu fiada na saa ne oma we onfa maaya die ni besi ogina so ka no ontie bi me pa cho adwoada na me ko ho no wono trase na suma no free na ne so no konfo ba no na me se mente asem na nana kan ye ni e no be cheche na ofre bla bi wo se enema na okan on twro mame na me fa enko na be ma no ba no obetwro nema ni nyina na me de ekofie enti wo se neoma we ya meduru ade ni besi enema na meduru efiada ebedu kwasiala no obekunu konfo ma mi ata na kasa yiyo wote me bajo me enadai otio bisa enada me bajo wote me ma bia ma no ata jo sa wani sai wudi ani bewu
kwasi adana osisa wo se nioma na ama enioma na ama wa ma woni wabusia no me ma hia onka abusia hye ho asem tie ose wo se se sa nioma we ya ya twetwere ama no ama kwasi ada ubekuni ni abema bisisi wonu abaka no kra wona jazo no so wasi mimi bia ma no ka kuma sam kra wodi wona gina so no wodi wonka no huma ni ase aha anya nimguase o konfo edia wose wo ka ye no wo kire ma kire ye eno ne edia ya asem a ye busa wo so wo ka asem na mi busa no ana mi busa no sha mi tinu wa ba ye no ye mimi bia ma no ka kire ne sha mimi si mi mekumu wonia ai wose kwasi ada o ka se enu akwasi yi enuoma na meduru a wo beku no enu akwasi yi na mi bia ma no agajira wo se mi ekumu abusifio ni bro me bajo tama sole na ufiri eho pie ye no ana me ka kire konfoba ne se asema na eka no ma anti ni enti konfoba na kire mi mu e ma be ma kokko why na ka se na tobo konfo tobo oh memfa bufuo nkasa wodi abufuo kasa wontumi nkyerɛkyerɛ wasɛm ye mese konfo wei ka kyerɛ wo se enioma na ama kwasi adawumia ibewu me ba jo ka na me se sansam na konfo ba no ene ka kyerɛ me se asɛm na ka me se menti ase no ene o kyerɛkyerɛ me mu se o se me mfa ne ma we ni nyina mra emedu efiada na wanfa ama kwasiala obekun enti konfo ba no te na nakasa no ene be kyerɛ de na naka ye mu de kyerɛ konfo se wate na obayini me to wasam na dio na me drasa ni wo mu ba ya de dia me e fresu ma ni wonu abedi nukura ye fresu ma wi ya no won gwa busa no ni pia ya no Entibre no gwa me na ya ma me otoko ma fa na buta no wata enti so konfo enti sebe konfo ba no na etwa ntro e de ato wo so se asema wo wanka suma ne ba ye wanka e na konfo ba no be ka kire ma mi se suma ne ba ye wo kan ya na ana me ya me jaza wonu ma me no awo dem obi na me siri ya no aha konfo wunyi masam na no mesra mese enti konfo ba no na twa ntro asem asuman ne kaaye na wanka ni ya amfa nkyere maami ya na ana me jaza aludia enti wudi abrao me ba me small bi no afra konfo ba na abra me na ma de ama no konfo ya kan se ye asem wei e ya asem kese ya kan ye nyina otumfo asase so ne yete ye nimse kromu ha ensumansem nyina hyerna nsuman kwa henensa na boboa no a ne yete ya kan o kosoma ye kofre yate ase wo konfo ba da ben ne animu nyina be hia wo fia kana tiefo nyina antene ye me ba jo me na ba ya no wi amia se kire ona yi bra me amema oda no disa me mama ofra ya no ya se ka ma me me ba jo bi me fra na ba no me busa no na mama me ne mu ka se wi a no me de dan ya kina bra na me ba wa ma ba be yi me wa no me sere wa mate enti ya kina kura obeba ya behwe wanimje onene nkasa wo fom adioma bi wo hono ma sebe me meti hai me yo hene muntie eja kwa me ene ye me chia me se me ka asem a sa asem bade eja kwa me de tudwa ho a ye be attribute ama me na Krobea ono no ye Krobea krom hene se efri ne ekosi na watwe edi animu yi ema oba bia mpia bonten enye sa na yo oba na upia bonten na se na nyawa wa hyehye basani bi capsules no de agu ne ho o de be ye ho adwuma jo o de amhwa de bi o enso bi a se ne me kan no me chia me na anka ne yie the moment a me chia me be ka free na no na tribi ankoso nsantwofo wo ha no no mbefa
chiami oba konfu won na tebo som kasa maami wono wonte ye akonfufie ye nyina no ye nim se ne yete se suma bi wo hodo mokra na ni twi nye enti waka ye wo bi otenchen ono na kire suma kasa mu di akire na kire suma kasa mu di akire okay odia se enani o kire ya papa yi na busua ye de be hye konfuo ye de be hye wonsa konfuo wua ye de be hye wonsa kire se obi wo ho a ebia ne yare bi kura na wo ho dadawo fans bi wo ho a ye nye na maami ata ya hweye wate oba no ka kire ni se wono nso hweye kire se ye kan ebi wo bi afie ne bi nso tumitu obi a ene wa wo fanim pompo na ade ne de nam yi akina so wo ma oba no onwoda oba na so obi nso de bi ye no na se be ye ne da de ye wo wafisem wodi pie frifie na wakoton de ama abonten akofa estimate wei e de aba wabra wo kapre kura wunni se wodi kotua sa estimate wei akwada bone samsa ha je wo fa na pese okuni free wiase ana asese se wo fa no wu a sebe wani beje sa akwada abruchirefo brewo hwe se wuni Ghana ho na wo abruchira ani satellite toroscope ni nyina afi so se wan fam paibo na wa nyina wo ho so e wo baabi a wan hwe ya yetew frede obi wo hono mo a wo ko tumi ko no ayira na chi obi kura tumi donate ne body ha bi wu a mon ko ye nkamration ni bi nkamration no ne ya soja ne ya do atoso ne ya hyew ana ya nkan nkamration nkamration na ye tumi ko ye odi ja free edna enye nkamration abeka kire me edna de beba free UK sisi a ye ko wodi ne body no ko de me wu a no atwetwe to mo nya me nkamration na me kom ba bi acclamation ye Ghana de ye kan nkamration Ghana de sa na ye kan no wo wani mani ni yo ebie ni ho se me de akyede beba fia me yin firimu sa anwa ana me de beba bottle gallon kesi wani me oversee maame omunya baako emo obi anya ne de bottle baako sika me chempe pepe na me de amawo mu eso me nua be information manya hwe tamane be start science mu me ka che no se o mano o manan o munya ni so me o mu fa me nya hwe enka me nua be sinkete se at least mo fa ba ko pa aka no enka mo fa ni die kitikiti se mame da o mu ba me fia masie ma efie no abusua sikanim busua kokko ababa ko se sikanim me amebre o mu ba ho na ye be kanse ba ya asefem ericheme kusa enya no ne ba ye nim but ye bebam ne ehu se ebusuanta ensem no ebetwa ena wie a happy birthday to you mama mi ni me nkomo etoso mi na memra udide obapa Sandra dodo na afro sweet Sunday ene wanya afeko e de aka won fie ho na wan kasa husband Mustafa Said say sweet ene ye wawodai osire nyankopon ni nhira na ho bambo ni yinkyire ne nkwa hunsan say ntoso happy birthday to you obapa, God bless you. Udide Lucy Nkroma eni wa na dodo na afro wo ye adwuma e wo se wi agyanshen ba bi eto ndua no na ene obapa Lucy wanya afeko e de aka onfie ho na naba kofi wodofo papa bi ose ene ye wa wodai ose nyankopon ni nhira na ho bambo ni yinkyire ene ne nkwa husan se ntoso happy birthday to you. Asante Francis Newdin dodo na afro Daddy Lumba esre so ena Daddy onso wo Asante
na nabase ene ye wawoda na enkwahusan sebe nyankopon tutu anamo nsiye enhyira ewo wawoda die mu bia no omfama wo. Happy birthday to you, Asante. God bless you. Awiai Dr. Basa ene ne wofase na natiburukusu enso ewa ha. Empanyimfo me mamu akwa bebro. Yeah, na no. Adofo se ye ya me ne wo kasa die. Ye wotrofo na ose ne dance ewachiri. You know maame na me kan asem no. Se wo hu se nadwo. Ya be wa ha se sia no attest me message. Ose message no. Reese. Nana please. I lack Basa ointment. Otrofo na se dance ewachiri. Enye ni emeboa I like ointment. I like Basa ointment. Any go I. Chirase Basa ointment ne boa woni ne ma no. Mo. Nyasam gitu no dia Basa ointment ndi o won ni abro. Debi. Nyami sira do papa. Onso ya na maji aba ko tobi. Why de na nekura de me wa mani age papa se emfato ho na wo ye ya wo kuro no wo de ema na obi pie bia me wie ne de Krobea nyame nsira Basa heba capsules o se wa ma asumdua bafie na Basa ointment o se be ye ni nyina ma e na wie doctor mo fa yinwura mu Krobea das yedi ka ye be chia Otec 1029Fm nyina na ye das antiman so ase good se Basa ointment ni ka so se de ba ye o maji atum good na otwe yesimu de yani school for nkora no ene bedi nkomo okay sisi aye be school nkora ne be ko bi su wo ho ebi abefie mesramo de ani e kanseti afa Basa no se Basa ka so ne Basa ointment e ya de a eboa ema ne ememe nyina okay na sisi ane ema bebrebe no a omu benyini omu bekwa awo so a omu ntime ngono dodoa ne fridi dodoa ne fri yare a ye fa no ye nkora abrim ya wakola bi wo ho a school obi was 6 years 8 years no wanya white ene ne empani for friend odepo ano cause kan ye na titi e kura so no ba bia ejana bre no ne e fle hwitim eno na wo koso a emframa fa ho enti amre ne muwa enti abo bia dem kura wontimi ngura wase ba na de so ya 20 ye ne practice ya ne practice enti school bia be ko bia double si wom ti akola bi wa obekọ no sa yare ne bi obi kotena so na akola no kotena so obebe fie no na akola no asai enti da bia won se me ba emre bia twam me ba na me kan se abata no a omu ni made 40 ana omu ni nkola te omu hwo ma no ya na omu kofia omu nsi tru se omu ma na omu ko school no omu panties no mbereto cause akola bi ho na ayi no sa yare ne ba na tambia ne pieto no to ayede ayetantantai so omu sa na pe Basa fa ma no okay o de Basa ma no a o de Basa siesi akola no asa ha no nya be de ebe firi so na mra o manyina siesi a o mu ko SS na mu wura mu no e won kola ni bo o kwa na okofa sa yare no wanyini obu ni nsa enti yare ne ba nso wi ewura no mojam enti ono obenya Basa capsules no no wanya ointment nso no de afefa obi wa oba o se enipa yen dey ni se wo de kamika ye dey ni se o de nkun fa wase da bi Basa no me ba me kan wa se Basa ointment ne e duro bi a den aba hodo ni duabra eni duabra na de e pia heba ye beto ye nananom ne se ye koha enti wodi e duro ni fa asawa na de koha eyi yare ni nyina fi so enti se o baba o ko school akra no wa menstruation problem ogu ho busumi bia no o menstruation a wotena fie o dadem be nansa akra ni ko school na bia wo kroma ye na koto boase ye na koto nkran enti na busumi bia ja o be fie ana da bi pe Basa na fashe ne bag ma no Basa ye duro a ye de Otec ya ye mu hwehwemu FDA fo agi atum ya approve eduro no enti ehwe o bag na de ko school a enya de teacher ni bia be den e be kan wasem o de school na be kono nurse ni na wo no fa eduro no kire no ma akora ne nom na no pa mienu anwumne no pa mienu anwumne mienu e be ka 2 weeks mo nya period on no maduro no o menstruate a o hu no ono no sample no first man second man third man yi yare na free so kra good enti no akola na iko school so ma me ne mesrew pe pantla na yede to ma no tem bia wo so na pa no odware no kwa won fa do bi fifa o de fifa no o de kwa e de se o man pani nam ana se minister bi nam na police ni bo no bai Basa no ebo ma se bai pa o de fifa abo bi antimi yede enwura good enti ebo ma no mesrew ebo mpanimfo ebo ankola ebo maya ebo mema
ɛna mɛma no so a ɔmu kɔ school no obi ɔhɔ a ɔbɛkɔ school no pampan wɔ school fɔ nkɔla mpɛ adwareɛ yɛde ayɛ biribi wɔn kɔ school bebrebe na wɔ hɔ akɔla ne mpɛ adware a ɔkɔ nsa ne nɛma nɛma bɛgu no pɛ basa wɔn tɛmɛnti bi ma no ɔyɛ bɛrima ɔnfa bi nsirasira sɛbi ɔpɛgya ne bɛrima na asɛ ne aseɛ ɛna adeɛ a ɛha adwene paa ne sɛ wɔn sɛ nkɔla no tintinfoɔ no wɔn mu nwini ɛba ɛsɛ nkuronwi no dabi ɛna yɛ fitaa na wɔn mɔtuom na wɔn baabi saa deɛ no yɛn na ɛde pampan ɛbɛ nipa ho paa wɔde basa ɔntɛmɛnti no fɛfɛ yi saa pampan ne nyinaa yɛ dɛ efiri hɔ nti saa ɔhaw na wɔn nkɔla no so no mesrɛ mo wɔpɛ sɛ ɔba wɔ school na ade ne kɔ na bosomi bi a yɛn frɛ sɛ Janet anaa Cynthia bi naba pɛ basa ɔntɛmɛnti yɛ dɛ ɛne ka sɔsɔ no fama no wɔde ma no a ɛbɛma menstruation problem wɔn nyinaa efiri hɔ dabi ɛna meka ho asɛm sɛ painkiller bebrebe a nkɔla no nom na ɛde ɔsa yɛ dɛ ebre wo akora no bu nsa na ya se ya no akɔtɔ painkiller no wanom o wi ahwehwemu no ane doctors for na ina mo kana enka painkiller no enipa kora nka 1 year na ni so onom ne be more than 3 to 4 times na so na otwe bia bosomi bia wonom bosomi bia wonom ne be 4 days e dia na bre ho ahawa na ode be bre ho no so enti pe basa capsules ene basa ointment na misra mo emra ya kasa obi o aduro no ba bi bebrebe no ya di bi kogu ba bi bebrebe na ni nyina na e betima bodin because emra ni so eti number na edi tuja no de ohia bia frɛ number no ɛna obi nso nam kroma de aduro bi nam a ɔbɔ ho dawuro ɔno na duro no wɔbɔ aduro no dina wɔde abasada bɛdi animu yɛ duro no ɛyɛ basa ɛnya basa enti ukɔtɔ aduro no number na yɛ bɔ dino no fa number no hwɛ number no eni ho afana de ma no because yɛnku na nhyehye ɛnyɛ hwee so ɔde bɛka ho na bɛhyehye wɔde bi nso hwehwe gu so ana ade ho no ɛna ade ka bɛhyehye number ni 0244 26 77 25 0244 26 77 25 me pa cha o mo bantima mesra mo ya na mo ta frɛ me pa bantima market na nim wa opposite any Roma so da na hwe no mesra mo sa store bi ho heba store bi a oduru a obenya bi ato ho okay e ba cho obenya bi ato ho mo wo Anunaga so Anunaga Garba Street mo ko ho a me frɛ mo ebi ho Oak Pharmacy obenya bi ho atonsu Ago Hospital na chi wa ba bi bia obekɔ bia wo de office onya duru bi afra number na no ofra number no a ebenya bi ato mesra mo dana tubugus be kasa na dana tubugus be kyerɛ mo ba bi a mo benya bi atu obu a ofra o se ba bi opɛ do ne bi atu ato na tubugus the stores ni na betuja good area na din kan fa no tuga ansa no ababasa heba capsules no so ama me so bi pe bi atu a onko KO wo se opemisi heba onko misi heba dudu bi opɛ tu bi obenya tu sanso na apidank nso wo ho no mo wo kɔ na chi kakra wo se de oba ashtan no so adani heba nso so wo ebre kro na mu hallelujah heba nso wo mampon station na wo ekun ni mu ho no wo de wo furu bi pɔ na wo tiasi kokɔ nso na no wonim tinto so bo se hallelujah heba nso eno so so she afi kejetia woko gate 3 Luka from heba ehonso ubenya biatu asokware mampofo so beko atakra meniampon ehonso ubenya biatu ni nyina pa ho number na di tudwa no mesansi number no so bio na obi bia wo hia bi no na wafre number ni bio 0244 26 77 25 0244 26 77 25 miura akani nyina afra ntimi nso me kani nyina afra no mabontofu ma ka kira mansan se de obatan bia test Krobea ka kira ne se opɛ basa heba ointment na abatan yadi ka kira me se Krobea na tu adro ni dini se basa heba ointment na ya abatan ku oba wo pese unya asumdwe ofie na omma na kakra bi no ho ayehye wabofra na wawo na to ho nge na okokete so a wona no wadabie enu ntida wusi ntintini no edure fense basa heba ointment enu na sa de sra bofra no ye twani funuma na wie funuma no doctor aye de obaye wie afina funuma ne dane abofra no funuma na dane a omusu papa sanse ya na eya fa basa heba ointment ni bi anwumro odwa na wie na de bi asra so anopa odwa na de bi asra so ebe dane asumdwe mboko no funuma no be fefefe wabofra no onye funuma tu funuma no be fefefe onti ya obi obenyini ahoɔden so de amawo utie sabre wabofra no ya na sansa bia guntu esi pampers rashes ana say heat rashes emfifisa ha abofra no fa basa heba ointment yonku na fa sra abofra no eba yi sa ha wonse nyina afiri ho ani kasma wo basa heba ointment mu ne say e ma abofra no ho ye dene ebie na adwunu mani nyansa
na basa heba for emma omu kok school omu nim ngoma papa omu ni omu afo hia nso a yen kasa ntokwa ya de pa na nso ntimi mfa basa eba article nkafo omu ho de den fa basa heba ointment yenku ne fasira emofra no na wo panyin nso so a wutie mi se wo yo batan so a ya fa bisra sra onufu na se na nsan na se onufu ase ya na ho no hwene na afiri ho no mama ha wotre ha wo sra no susu dodo wo nante dodo titiri mu am jeju susu mu nante pa mesra fa basa heba ointment no sra wanam na nante ho no mu ntwitwi ho nya hwe ya na to da bia na otunka mu ho no ya na wapa fita ya na to da bia na oto ho ya se awasin bia gu asa akokofunu akoko wedie no ho asa bompu asa awasin agu ho no fa basa heba ointment sra woto ho nyina kama oto be moto sa abofra foforo ho na so watimi ada wachi akire wukunu ne ompena na se oba me nchen a watimi ada ho de akire me kanfo basa heba ointment ndi ama mansan nyina se bibi na ahyew anasa ade bi na abowo fasra so fa twene den fasra so se ade na ahyew so de na fasra so keke tete esra so mesi emmom pumpunya enya hwee ebe wa na wanka so afa ho de basa heba capsules no so gina ho na eye fisikro mu ya firi ho no mo yese mofra no iko school mofra no tonko na mo mpanyimfo na mo be ya adwuma ato enkundi akwa mo nso na mo yare yi mo na fitikro nti mo ntimi nkwa adwuma yi mo ne ya kanfo basa heba capsules no de amam se mo numbi na nya fitikro mu yaw ni nyina mfiri ho no mo ya ntwen yanom emra be ka be na awatwe ama wabu nsa no no asase no menu anopa menu anyuma emra wadidi awie ebeduru so bebu nsa no anhwe a wonhu wanhwe kura ho besai enu nti ne ya kanfo mo bibia se ayi anipa pi afitikro mu yaw afiri ho no mo nti wonsu koto bi nanum na nsiesio oba wutie me infection say how o de pua na age ahimfi ho afa ama ho anya ni kakura o de pua wo ba so manka bana se emana se bie ebio eda esese nko ba ate se oba no onya binti enti wo de da wusi apini se kwakuni ni wompam edura kanfo dem ya basa herbal capsules ebeyi sa o de pua ni nyina afiri ho mama I say candida albicans mona de candidiasis bansa na efra wono ebe se ni nyina afiri ho mo anyi asumdwe me mpanyimfo no so a wadwunso mu hawo wo chimansan wadwunso o kete so adwunso mpredu ansan na ade ache basa herbal capsules no enegi sa hawo ni nyina afiri ho mo ebe masumdwe abefie enupa yi ubenya biato herbal shop pharmacy shop and over the counter shop bia ewo potemo me de basa number ni utuja ja ya meka me se obi so osika oni sika nsna ban enu nti number wo de benya doctor pemu na nkasa no eye 0244 26 0244 26 yakupon onshira dasa nyina onshira wonso dana arofo wei eye ofane ofase na onyame wo ho basa nupa no ho nkomo na yaboi de aka ya na muntu a obetuo one doctor no ankasa nso be kasa frɛ no na de wonti ase bia no papa no wonkyire bu nso na omfama wo awia yi secheduma se rural bank plc fo nyankopon nhyira mo pa no onyam kese be se afi apema hankro de watwe 98 ene ete sika kora bia yi no ma provide rural banking services wo Ghana ha won huni asem enti se wo pesika kora bia papa na woni na ye adwuma ya afa ahobɔ secheduma se rural bank plc ordinary current account na pese obie yemie corporate account mawo savings account susu account me bada achi account na wubia tumwangba obano fixed deposit ya interest rate ni ye kama ana money transfers ibi na apesa o ya ni nyina no bra secheduma se rural bank plc na ye moa ye be ma salary loan so ya ban adwuma ye ni ana ankorankora adwuma ye ni ye ma overdraft commercial ni SME loans adwuma ye fo ni susu de no enso wo ho wo tu susu wo ya ha oba dwadini oba ma dwadini usu benya bosia wa ye ma akuakuo besia akuafo nso de wa ha enia wodi hye bi afrimu e ma besia ma de ye umpe we na apede ye se ye ya ye kasa branch bi e ma wo no wuram oba secheduma se a ye ben edwa no okwa adwura ye ben GPRT for down no oba kwabere kumase ya kwabere Kenya se ya ye wo station wa abrosan se hwa ye ben Kenya se ya mi school no oba kumase anwunaga je ne dwom hwa de ye wo oba aboabo ha ya aboabo post office na chi asonwase kwan yi so ena secheduma se bank ye wo okotafo a ye be club 600 na na mo true school no wo be aduma ye wo boss fm chi ho ye wo mobilization centers miensa ba ko wanyina su ba ko chechire ena ba ko adidwan ye number nie bibi nie na wonte ase afre ye 050 168
2737 ɛna 050 161 7924 awia digital herbal for onom na di grow fine herbal tonic no aba adofo ne ade hie grow fine aduro no ɛyɛ adupa se wunya se aduro we bi na se wo nonom a nokora me se wo se ɛboa ma onipadua ne gina brane se wanum ato na wuntumi ne die onsa ne onan aye titiriti dura na adua wuntumi na obesore na honam ye wo ya wonsa buom wubuemu obi de atwa obi de ebua sebe se ne ba no ebabro so obi nso de ye ya wo nko a ja su na ja adwendwen kona koto grow fine herbal tonic baby etu no bi abenya bi oba Otec FM front desk hakra abenya bi wate na koto grow fine ebebo apa ye number ne ye 0244 59 6532 0244 59 6532 and the Volta Drill Limited yensu yetunsu onuada sani awutie mie se wode wo hobo Volta Drill Limited ya ade nyina bedi aboa na wie yiye enso ede amawo onuada sani awutie me na sebe ufie ne hoya nwem hoya from hoya buom wo ma Volta Drill for be mu a yemfa ho ne se de hote ye betu nsuo no kama ne de amawo e babo ho drilling dia onua emfa yechi na afa yechi abolo we for nchen na woko kumasi ahojo da aban ne main office no wo tachi man sunyan ne do man nyina nso ye wo ho wa man kwanchefu bia betu na problem abamu a fra ye ni emesiesie ne kama mfa mawo ye number ne ye 0244 299520 and 0266 43 2210 awia Hepa Plus Pavi Plus mosono eno so ye nromi ensa ebeneche ba afo na dia ba se enroi onua da bia me ka ho asem de kyerɛw se wonya bi na se wono nom a nokre eboa ma general well-being no egina yie enti yese power to the people what you say se ye ya me ne wo ka se nsuo ye enroi nsuo toto maninya waduro na nonom wate yare sense wiem enya depa ni nyina ye woni nsuo ena ni nyina miensa ni nyina nso ye woni topa ye se suroku yade de wato esikyire yade ni emoja bruso ni waye kase abroso tafo dunie watenka atekwa na waye mrempa infections bi tete wa eduru ebeboa ma well being na gina kiko eye Hepa Plus Pavi Plasmos se nwo miensa wi wawie yeah se minsuo na anom ne topa ye na nom baby etum wo bia nso okwa abenya bi freyen wo 0542 77 8572 and 059 13 67898 abapa mo the biggest online shop say ya me ne wo ka say obekọ Google Play Store ana App Store na wako download the app no aha ye didwa enya da bia na abekurukura asem ikokromu akwa akodidwa to bia atena ofie didwa online hwe wunna wunyanya credible marketplace wo online ni suntina na wo bre ye ye ne me ka abapa mo once a match say ye very credible until phone na kita on ko Play Store na App Store download the app no se ya na wuram ade bia wuhia no me ka kyerɛ so obenya bi wate entade nioma ye di nua na aye nioma ye use wo kitchen ye fie ho phone so ye use laptop fan TV ni air conditioners nyina no abapa mo photo bi na wo mpewe na apede yi onye keka wo ho ye number nie uni phone na de be download the app na je freka de wo pe na ye mo ne bo nti otua ka ne mfamrew number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 and a traditional Dr. Dawood ono ne that Dawood Aba Hospital ano obiada se ne awutie mie papa ne waduro se hwi doctor no papa no owaduro enti ye kan wo de awo na aye problem e de amawo onuada se ni bra Dawood Aba Hospital adekudie enti aminu aba wuntumi ngono obeyi afiri hɔ ma watumi awo ba mei se wonso na wuntumi nyemba no me ka se obema no awu papa ni waduro obe pagya na gina hɔ amawo biso wa ne hunsuo ntumi nyemba no obe ma na hyepeme ubogu hɔ na ntafusu wate ase Dawood Herbal Hospital wo de ye sikyire yade stroke mudue yade de wato fom emoja broso a na enemu yade na etete wo wanya prostate mu hawo ana sebe sisi yade brafo nsuo toto ekura de wawu mesrew ejeso krapa
ɛna Dawood Eba Hospital wo ɛda ne yɛnka ne na Metro FM ni wom no saa da no amu a Dr. Dawood number ni eje frɛ no ɛyɛ 0244886437 ɛna 0201681717 na homka hit patch no ɛno ana sɛ ya yɛdi yi yaw no nti wutie mi sɛ ɔbaa bi yɛ ɔyɛ kɔna kɔtɔ ahomka hit patch ne bi wobɛte na wode atare baabi ɛyɛ ɔyɛ hɔ wobɛhu sɛ heat ne ɛbɔ nkakrakra ɛbɔ nyinaa no na ɛyi pains no ɛfiri hɔ ma within some few minutes sɛ wote wapo ne wapo so wayase bia wo nsabuo mu bi na wubu na mo wayase mo ya oya ba bia yaw ni wo bia no unya de ahomka heat patch etare hɔ a eyi yaw ni free hɔ enti yesi no pain in 2025 and beyond tuti hɔ ye de oba patase hayi akubase patase hayi Jenai pharmacy ubenya bi obantema ukɔ Afadio pharmacy ubenya bi ukɔ Costa pharmacy eno we dum pampa so Fedimens ene Lancer ewo Kewu Endon pharmacy wajeso PFE ewo tafuna se wa heba wa Asante Mampong ahomkafo ye no mani ejefre ye 0248509003 ena 0536645334 ena ya Bolivia Enterprise for ewo Kumasi sofo line ya yene multi home ne bi animhwe wa alignment hwa yene yakwa fa future life aduane no future life smart food yene ye de aba onuada sani se wunya bi na se wudia aduane a ahodemu ewom no ahyemu ma enti esa yade ntenten firi paduane mu uyo obi a yade bi tete wa yen yese bra be kire wo yade no mu kire yen yemma waduane aduru a wobedi a ebeboa wo ye wo vitamins any minerals aduonum yensa ne wom amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu ma enti te wo twen de yen bra ne yemo a ye number ye 0246010150 and 0242878090 and then an abi heba say ya me ne wo ka say ye wo Kumasi Krobea ye mu na ye ne de na big go heba mixture ene ne capsule so de aba ye nuomienu enanti bom na ni nyina ahya adaka krom ensuo no ne topa ye ne hye ho wo di nsuo no be me topa ye no enam yade a wo so ye very stubborn no atena wo so acha akwa enko no eye na bi aduro ne bi yire free ho say ye gonorrhea o say ye syphilis o white o ni nyina ebe ko unipadua ma ye o ya no nsabuo mu problem ni nyina no ebe ko na bi go heba mixture ene ne topa ye no ejetua to so wo ba misi ye ba unique ba tena tete ba ubenya bi ato ba bi eto no bi anso kwa akasa mepena na bi aduro ne bi ne number ye 0549999253 eja kwa me nana se ya conforce obeba we say typing mistake o se ene e wonim se confor ba no ti wo kofre na busa no obeba obeba nti o de just a minute nana obeba nti ma yen che atiefo na obeba nti nana yen kan bebre na mom sabi improducer de odi na abo no na yiri a otumi na no na mu me na me de mekrama na wakochi abo a me na metimi nje be sere se sabi improducer mo nim huhu asem no ya mususu sabi mususu nana mususu na ma mi na me di ne ho ya kakra wakobako nim se wonya mo papa bia dia first one akwa wo si wo fa si bi fa si ne wo fa si bi ewu kufa show ya na mko manya result papa bia na mom se conforce we bantina na me nka bebre na me bua me de matam ni che fridge o tena obeduru a owiosi na wansan si a ye be hu no wi abronkunu ma no anka tete akonfosem abosonsem enya hunehuna enya maami asemi nko akra ho nti na me ka ne sei na anu se bi firi maduma ha ya aba yenim sei no kamia yese ebinom de hunehuna ena tu nipa so mo amu yesunsum nnwuma enya akonfo nko ye be hunawo ehye tokuru bia mu abekwa akotwe aba entisa obade o de 1 minute obeba nti yanchi awona oti nyina konfo ku fi awua
wɔne ne kyeame ɔbaa no nyame boa date naba ɔno nso yɛ kɔmfo akɔmfo a wɔsan yɛ kyeame ɔnyɛ kyeame saa na nso sɛ yɛm sɛ kɔmfo ne kasa a wɔte ne kasa no yie nti wɔn akyerɛ mu kyerɛ maame ɛna secretary ne twerɛtwerɛyɛ wei yɛ writing wei yɛ antapo ɔn sɛ ewiase da bia yɛka sɛ ɛsom bia menim sɛ tumi papa bia firi nyankopɔn amenka ne saa enti mfa ho ne tumi no baabi ɛnam a ɛbɛpie a ɛbɛyɛ ade papa nti yɛ nananom som a na wɔn som ɛne saa ɛkwan a na wɔn fa so nim wɔn nyame no ebi ne bosom a yɛka ho asɛm yi na nanso ka na wɔbɔ ne bosom din wɔsɛ deɛ kobiri yɛ bosom kɛseɛ wɔ asante kofi a na kobiri ɛna ɔka ba kobiri asante bosom kɛseɛ enti no wɔsɛ ɔbɛba kobiri deɛ memante me ɛno so na meteɛ okay o de oba obɛkyerɛ sɛ ɛno na me teɛ obɛkyerɛ yɛ ɛno na meteɛ enti maame enso ne ba no ɛkwan bi so ɛyɛ abusuasɛm ada ɔbɛba fa aba no brɛ bi wate kɔmfo no hyɛ da ne yɛba fa wo ba baa no ɛbrɛ bi na deɛ ɛbɛkɔ so ha no ɔnhunu bi na ɔnti bi na yɛ ɔno nso so deɛ wɔ hɔ no yɛnka nkyerɛ no akora mensɛ brɛ mempɛ sɛ mɛtwo agyan bi wa hwɛ yi a na afom ɛmmoa kɔpɛ so ɔbɛbɛ yɛ nti na mmom sɛ wɔama deɛ a ɔbɛba ɔno a na ahyɛ bɔ ɔbɛba ma memfa nsɔ so dabi bɛmfa nsɔ so ɔbɛba ma memfa nsɔ so ɔbɛba sɛ nka wɔama deɛ a ɔbɛba ɛnɛ deɛ wopaa na woyɛ sei ɔbɛba didie so kɔmfo ntwa ntorɔ nti na